Pokrada, Sortia Natia, why send no Owoahene Acheampong, Abribia, Uhuefe, Jumohe ba Mr. Nunumbi, na Emowie, Yao be at all redeem no befivo, one mamma now where Mamu and a Fite Gua, na one swan numbi, a papenti, Uko Dwaji who have been yabi, a small for her, and then Sompa, and a dim shade anymore, and Nkoranza, a one so say Kabi, Nana Kofinyam, never shop for one Nkoranza fee, Uko have been yabi, na. Salasi drugstore oko kanto kwa hwa ya de dwumo heba mixture na capsules on never bro SD Central ne hwe ni mu pe 0244 043 110 ya na wapusu sa ahomai na one wonom akasa se ofom efa ku pie mfimfini mantemu a wonyirai fete kakraba wo mo clinic wo ho kone yemfa mfidi mfiriw na yenhu yade na fe yemma waduro ente sanso a leke kwano so kumase fe ya se ho nso benya yen ene yen nante na ye wonepa anopai unya kwan a obetu a last chance travel and tour se sabio ukumowo na utwe ne ti a de aka ye homa ene nti wanante anante ama connection mindfo ede wasi mo amasese bi no kura da na watamfo tumuda na bra last chance travel and tour wo mo so wonsa de wakwa koduru ama adwuma yese wo se bi wo ho no wanya biawe ampa na wahunu se ampa wonso wade wo ho eno sa no Canada say wo betimi aboa mo adu UK, Luxembourg, Qatar, Dubai, Poland, Estonia, Serbia, Turkey, Portugal, Cristiano Ronaldo krum ho Australia babia ye boaw ama wotimi anya sa akwanya no ebio Germany, Belgium, Denmark, Netherlands, ne France, Singapore ho nyina ye betimi aboa mo anya interview se hura enti hwe akira kwan ewo kumase bo krom junction Church of Christ asafo no hwe animu anase enkran Kofme Plaza no mo ape ewo kese ma junction achimota 0553 985 231 sana 0543 565 968 last chance travel and tour omo ayedede anoma yede ubeduru se sia ama wonya bia yo mizo fruit drink wonu ewodwaso nonombi na muaw wadidi awie no sweet after meals no menye mizo yo mizo mango yo mizo banana yo mizo orange ne mixed fruit nyina nso afi 5G energy drink eno gi ewo mu no eno ya hoden ne mani padua no eye makomakunum nje ye duro pipo ya adefrade bia emfrafra mu ne ebekon tie ne padua ne mo ne ebema na hoden ko a nti enya nwanwa se mizo no ene ne 5G owura 21st kana kenkraba te bia wunya bie Ketches Marketing Agency adawroma obon se mizo kan na monso a entem provision store for mo amoye ayfro eno na mbetime de yasoma hoho a wo mo ebenya hoden akwakoduru asanso ede na ase amammo enti mizo ne de monkonye na chi ene 5G no oba Sompa fi ha benya bi obonye suru ho kwa ebi wo ho saa na ma adwili wo nation nkwanta ho benya bi wo ne nchen emosofa ni supermarket ho ebi wo ho ko Play Store obenya bi wono ma so bi etonton momra na monso meyi bi nkoton ema ayaresa MP ewo monten so ena no pay 21st ye adwuma enura ote se Dr. Tome ya wo techiman wo ba no bedi nkomo efa diabetic neuropathy ho ehu se diabetes no se etimi wie kura kunkum ntini bebre ene de ntina wo mpa no aduro na obetena se amane do akwanse edo na nyame akobusa de ntia wode ade ahye won sa no wanwi no wagya aba ade an se diabetes na de mekoye no abusa sa de ntina 21st wo ho na watena se amane kum wo enti ko edi massage na yebe massage wo yenkorabata bia ye wonfidie ye hwehwem yen ne hu sciatica se efiri oto asentini ho a so sisi ebesi wo nanti no atwetwetwon etimi bubu kura gu ho eno ye sciatica no a yenso ne ye wanu aduro any stroke 0544 664 410 Nkoranza Victory Bank na hwe enimu eho ne ye wo anopai yenko ne yenko fakase no emrewo ewia enkomo ne ye pi Adea Akye Abia dwumadie so na enne kokofu ahemfie ho apɛ ne naboboa no opani ya manu akoradi mfinhia du okununum ne na awotweda no abusuan esi nkonwa ne na wo mo edi
ne sɛ honte oto nsa frɛ adasa sɛ yɛmɛka wɔn mo ho wɔn fatiri ne kutodwe mu anim na wɔnhu da kropɔten a wɔn betumi apɛ akora bre na ɛnɛ yɛ wawoda yɛ wawoda die pa meka kyerɛ sɛ abiribia sɛ wawoda no duru so a masompa ɛnte na yɛnkoto na yɛtumi ma odi awoda oko TV so enti anopɛ yɛnko TV so nkɔfa kase no mra master du refrigeration and gas cooker service ɛnɛ yɛ wawoda die pa. Zimsa and some ewo Penny Daniel Domlevoa, and maybe a Chemuna or Dagana, a Auditor General's Department. I know, and you just say, Gani, I'm a constitution, I'm running chairman, Embraso, Sensachiri Pinois, Ecoso, a womb, and a Ghana Water Company Limited Force so, and the Ababa to Gasa this year, a war and Crapumperament mention and so, say, ensure if it is somebody equi or more a babetuto a year insume. I was for any of Pinois. And ya kekesi ni ye se kasia be bia wo bia na no pay ye ba ne de aba be somwo be di edi na ya bo amali bia bogabza fo ye brain na fe sam ne yenkomo nkasa emfa emamo ye de mo hyase de free demonstration a hyase edi free ya wada no eto asofsi ada eto aso eye ne memenda ne nyina eye fix the country mrantie no a omo eye se omani mo ye dene na ohwe ya manyofo yi omo suni omo ban so a omo ede to omani mu a ebi ntimi ni di Emma ebi nkoda kom Emma osa chesa yimkro emetretra Ghana ma de hyesu titru ene mranche ne maba wa no menam so me wiase pedifo se so akasa tiri wa yi we bone tisi montre so na no ya wada no wiase na positive akwa chechiri wunum se kwan omo fa so ayo mo demonstration no etiam roma tomra Emma pedifo kum da no aye mo bill ade chief yada omo sa so demonstration no hyehyɛ so Emma na de chie memenda eso so no omo ede koko wie na omo botai nyina se omo nsam omo epeso me de command penifo Jubilee House abonten so na opposite force so yes Jubilee House na esi wono no enya de omema kwan amomo ede omo nsam akọ na ne nyina amuo na branch Oliver Bakavama wa wono ene da kuna no ede kotu yase wono ade na wo ye ne demonstration a omo ye omagire so mbe ne ya wada fiada memenda no empedifo akese binum e wa ba mu a omo efre ne so mbe tabrisika akese e de ama na se be na ne dede ne demonstration sem no obeja inside de ma okoya ekobo din say Rakenda pa when national security minister kra no ai na dwere so obema no post e wa ban ni mo no matambe $1 million e de ama no na wakana no atum apene ba bi e de atena na sa nsemi a Oliver Bakavama wo acha se a wo keka no ano na ne pa bi no ebusa se owa dance a won famra bonten na wiase nyina ehunu bi se no kre aban ne ye na dwene se wo be pesika bi de ama no de akana no atum eno opere bia ye fere se enam akote yese oye obi a ba ne se sustainability ne climate no honsensem a wabini mu eye ne se Oliver Bakavama wonsem na oka no he se wo so dance ye wo so oni opani ni di nkomo no wo chiribi edegu afidie so chiribi digu eye computer so ne ade a we enya fe nyamfie mienu nyamfie miensa ene bedi wansa na so de sa dance be ba bonte wotime ediaba na yenkonko tinsem no. Thank you very much for the opportunity to respond to this directly. Myself and my lawyers will put in the statement in much clearer detail. Now, I want to be clear. At no point have I said that I have a video of the interaction between myself and the Minister for National Security. Sorry, you said a recording. A recording. Yes. The Minister of National Security has issued a statement claiming that I was met with other physical country conveners and other stakeholders. I want to put it on record that the meeting I am talking about happened exclusively between myself and the Minister for National Security. That the offer was made to me. I will release an audio into the public domain, which will confirm that the Minister invited me for secret safe
house location, that we should have an individual meeting between him and myself, at which meeting he made that offer to myself. No other face the country convener was involved in. Another security meeting was held with myself and 2 lawyers representative face the country, including the Minister of Finance, which was held. We have a recording of the entirety of that that meeting as well. But what I'm saying and want to be clear on, that a meeting, that a secret meeting was held between myself and the Minister for National Security at the safe house. I'm so going to weigh a branch here, Oliver Bakavama wa fix the country kuno dano, and I saw Demontin Mina Yetene Kanina, a Quadua, whatever National Security Minister Yura Kenda Pa, and in a Domnia Bemum Penifubinum, so more pese, or more Ebecananoa to Muntino, or more a sombe money de Brewa, Benim Nomasa Tambe, $1 million, said the Amano, Sebena, did day demonstration, far, Yurahasino, Sandia Maning, Obijan watches, or recordings in our Honomoa, a brapa. Pane friend no baby o yese omunsia ne ade digina no o sane mane nyina wo hono mebresem wode ebeba betu bigasrede abza for yento aso na kane auditor general yera Daniel Domolevo na obusasa nyembia Ghana ya wo mra ebakata sehye dwumde kankan ne proya etimi etu ase ko bia na ebze Ghana ya wo mra bia wo ma atuden se assets declaration law ya se ansana obaji di brebi wa bamu anaso bekwa kukuta di brebi no wo kire wo japade edan do awo asedodo awo chese wajapade bibia wo de betuja na wo de nkrata na akwa jamperinfo na ufra bemu soso no a wa kire na se uja de bre na to wo a wa kire se meba no na bia me woda miensa me wo ka miensa me wo trousers me no me wo shirt 9 na me kososo no eni abare ka majapade ehuni na sambra no ni nyina opere Daniel Domolevo bisa se eye adwuma na bisa se eye adwuma kama me Cecilia brother pa sanitation minister Nkoba so tabiri says kakese we e de akwa kugunu fie ama ne house girls akwa ko wi bi emensem ya ba be ho wo mayimu a besinne sika no say yesay say eye ho ade a ho nsensem akwa ko bebrebe ene no de kwa akwa hye bra pani bi a wowuo sa wowuo no e no de ma no e kine osenye ne dia na wotontonku ene kretone chese gisiri na no wotonton wo ene onya sika ndi fru mo chese nsam no prekesene opere Daniel Domolevo esrese beya ye ko enim no se yese kata se hye dream de kankan ne proye ye pese etutu ase de a ya mamra constitution ya mamra ne nchiama no so se sachire ye komu a ye nyen sachire ye miam chese center boat no a alusulusu ne ade ne miam a se beya na kata se hye dream de kankan ne proye ye betime tu ase ye tu ase kra. The details are out too early. I wish these details would have come out when the prosecution has started. Now they are doing investigation. Even the investigation is not ended, and all this information is out. It's good it is out. But for us, you and I, we will exercise caution in order not to become in contempt of court, etc. Some people have made up their minds already that this is the situation, and I was thinking that in crafting this law, couldn't they have given the OSP that lean way of keeping those details to himself for the meantime, or if filed in court, should it not be confidential and not released to the public until the prosecution itself has started? Because he may come across other evidence which may even erase or mitigate the earlier ones. His final position going to court may be different. So for way ayo penny Daniel Domolevo mrebi atwamu Auditor General's Department or no and na dano se penny kwanche for sisi Owoahene na oye adwuma wa mansan ka ko United Nations o matena ye na obusebusa sansemi sanyembia wo mayi ye mra na ye adwuma asset declaration law na ye adwuma na ye adwuma ekoba na se ma Mrs. Abada pa ba akofo etimi sesika ekogune fia enye ne house girls de wi bia nka bisine obi anim ni egugu eye edem honomo abja for yanto aso na yefom nko mansukruji adwuma eko Ghana Water Company Limited for matena ye na enne o de krata ba bonten se efri anura we krade ye wo mo se adwuma no mo hyase enura eye September bosom de to so aduno enai 24 September no mo ya e de akwakosi odonfo ya adoma ya wada September bosom de to so aduno nwotwe eye 28 September no mo e kire se pon treatment plan
plant no a ɛwɔ nkrapompere mantam gye sɛ bi a wɔ asante mantam a yɛbɛka ne sɛ ɛyɛ barekɛse no ankradeɛ no ɛyɛ pon na ɛhɔ na nsuo a kɔ yɛmfa ba yɛ nyinaa yɛ ade hyɛ wɔ nkrapompere mantam mo ɛne ɔma yi afa na pi no ano ɛgya ɛhɔ na ɔmo ɛnoa nsuo no ɛde nnuro gugugu mu a na kyɛ sɛ ɔma bam atrɛ de afa dorobɛn no mu na kyɛ sɛ tatatatata wobi o pipe no a na ɛnam mu na ɔmo ɛkyɛ sɛ ɔmo pipes no bi yɛhyɛ fam no ayɛ yɛmmerɛ kakra nti ɛfiri ɛnora 24 September no ɛnora kwasie ɛde bɛsi ɔdomfo yɛ adom a yɛwada ɛdi anim 28 September wɔn mo ɛyɛ nsiesie ɛwɔ saa ɔmo pipe no ho ɛno nti wɔn ɛbobɔ so baabi te sɛ afenya pram mataiko kantamanto dawenya bachuna tema aje kujo botemanum ene sa miamia ni nyina nsu ho ebe de pa de ama de hia ho no mo wono mo chese omo pipe no so no nyamia ne mu nie yese 42 inch pipe bi na ehye fom ho no mo nyenne na mere aye no so ma hwe no ma nkwa nkututu no ma nsiesie na agiwo mu se ya wa hwe ya oye na de beba enkoya asem ketwa ane jo mo sre adehia won krapompre mantem ne miamia hudo pia egya san nsiesie adwuma Ghana Water Company Limited mpedem for ekwa akoye edo ha obebro mo se wo mo emfanche wo ma hyebo se adwuma no soso no wo mo eba mo ho aye ha wo mo nkonko bola aselase enkontwentwe wo mo nase bi eni wo mo eho be ha pa no mo aye intentem se beye na enkofo ha opino a emfa emradehia ewo omayim nti wei krata men sukuru adwuma eku Ghana Water Company Limited for wo mo ede ababonten efa eye wo mo duro ben a wo mo chese ayemre na omo pese omo ko no mo ekusi sebusiafo asebe ye de akiri de befa to bia no yemfa enkamemo ye to aso yegusu a edemo wonkrapompere mantem ho no ye de mo konkra bro no a ye fe ne se ofanko na busiafo na no membenda ness woni nsese ye ka kire wo se meka ya efirifiada no efirifiada no ba no a ya ye wa santimantem asante region ne mpotamo de anopapa no a ene nsu ne hyase se etigum ene ye toya chese ada ne nyina de na yesa akwa yensuo e wa santimantem na e ko na nwumre so efi awia no efiada no kra no pa na to kakra wan krapompere mantem awia no so toy e na nwumre so no etigu mu e na ade ache memene da so no e hyase se pete kakra so fom kakra na akwa krapompere mantem a e krabro no e fe ne se ofanko obusiafo wei eye ka emuni no wei eye ka wei achimota empotem ho no mo baabi ena na eye kai isi ho no mo nsuo no ohun nsuo ne de ne kono a na gese emuni atofom timpaya na amanfo boye se anye bia kai na nipa timu na eno na okọ fanko a wei achimota de ne yanko fanko abrose etoaso be miensa wei etoaso miensa ho ene si ho na adwura gu fom no yenyina ye tie dan ena adwura gu fom sa no dan na adwura gu fom sa no na chese nsuo na to a efrisia da ade eche ne memenda dan yi bebuoi na chese fom na ye mre na dan che na nipa wo mu a se na nipa wo mu a obede no afa no ma ba fridan we mu abusafo wei eye enkrapompere mantem eye ofanko abonten so and am so ma Ghana National Fire Service mpenimfo e kata abonten opani a wona hwani amansa de nkomo e ma fire service adwuma no e de atodwase na chese ekoba asa no emiami ahodo pino abon krapompere mantem a na e wo se fire service for ne tigumu wo mo se eduru ba bi kra no achimota ne mpotem ho no mo ba bi abrewa bi a na chese wakadem na OPMP ne nso ni yira na eire no fire service ne National Disaster Management Organization for ene tutu America ekokoje no about time be so a na ne ba etuadofo ano wona ne ba no makafie ene so fire service for ne tutu America ko ya wona mo ekoko eje no ye dan na adwura gusa no edin ejamsia we aye Ghana National Fire Service for wona mo enkrato mo de ababo ti be sine se dan no na nipa wo mu se na nipa ni mu ni fire service mpeni for so mo ni edi ensem na chi
ehwehwem de befra to bia debusiafo wono mo emfa enkame yenso so ye ni edi akiri de befra to bia debusiafo yemfa enkame mo ye to aso na ye de mo akọ eye winiba abonten so we kra de budumbura ene ye de mo koyi na abrante bi a wadi mfie be chese ni mfie a wadi bi chese aduasa num ena ne girlfriend o se ne girlfriend no sebe mpreduasa wa fanachi na ne girl na wa fanachi ntino abusiafo wa what girl ne se kama nyame nko see dem kase winiba abonten so trauma hospital a wo winiba abonten so ena emperimfo atebiri no a wo mo ede no akwa kopie ho no ma doctor for ehwe no ma apre ne nkwa ede amano yentete chesa posifo so abam ema emfifimu ene ade wo so mo ye bia no wo mo eye ewo asem no ho yere kase ne kwa kowie ewo abrepom patase na assemblyman owo abrepom patase honorable Acheampong Honorable Adea Akye Abia and Jasebe na desie apomdin ebedi atrantwi ewo ne mpesua so ene na desie wo montem se beye no betimi atoaba no mo enya hode de abo akro ntino waye free health screening e de ama desie wo mo abrepon ne mpatase Honorable Adea Akye ene edi nkomo cheche mu ne ntia otu eyesa anamonwe free health screening me ye wa he ni na se obeye leader ohwehwe omamfo kanko de bia akade papa ni bana don so na media di mfine erema bebre na mayo obroni so ne de me ma bi se afi no samwa ekoso yarea hodo a akoso no se ne me bi ho no se me hwe na me boa ti papa doctors papa insa se omura me hwe me ma yi prostate ni e ma so ye breast cancer no ni other infections ahodo a se bibi kwa yare bi ahinta ba na wuni esan se bibi me man fo nti na wo se doctors from examine and perform na mo esisi anything na e twese ya mu de ekoso ai no kra se akofo years na mesa ko na hwe kwa me ba na kra wo abonti nyina ne se adwuma bi wo ha do nsaka wan wi a ya ne ha adwen didi ne ma bibire chi titu e ma ntamu akwan a ya be yi drinks ahodo batiri ngusuo ene ma bi a yi di echi wo ke ma ya stress bitim di abana sei akwan bi di echi a e bi school time e wo mi ho school yensa ya commission man ko be kunkunya Abzafonti weye aye assemblyman owo abrepom patase Honorable Adea Akye yete ne nke nyina aye Jasebe na desie o mapom direbetum ponti na no akiri o msuso o mutiri yeye o mokoshe o mo prostate ekoshe o mo pressure ne ade e de nsem sei tu yenim amaye hu yale ewe nipaduam ene kwa o mutire se de be fa so ye dua ne die mu ene de eye no se de be ya be hu ye pom din se de esitie no eye pa de kire yale a ewe machine yidi baaye no o ma kire kwa ye be fa so edidi se be ja na judidie assemblyman no ya da na ase nyame hira no obebi a wo bia na dwempa odinya ya o fa ye hu no nyame hira no so amaye so ya hu yale a ewe ye nipaduam oye beka chense nyame hira no so asese dwumadi e tse se ye be nipaduam nyame hira no Dankopo o hira no pa onye ne kese onye kwa mara ma bi abeya ye betwe wonsanya Abzafonti weye aye adesia wa abrepom patase na no modo assemblyman Honorable Adea Akye ase ne nyina aye health screening na ye de ma adesia won potem hono mo enti ye gina we so na no pen sem e baba no de besom na abuzafo ye de mo siase amomahene asaso atenase de Adea Akye Abia dwumadi ato amoso ya da mo ase amammoniti anyado Sompa Achedie 2023 Bible say nyame sompa pani say obi ko wunyanka ene ewisia mobo enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Nkoranza Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronyen yebema enisia ene yekrafo 90.7 FM age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598 5598
9802 meet mu biem 0598559802 edin was yetara 1 media na November bosome no ne de edikan na ye chro ekrafo ni din enti sa wo nkransa na wo ye krania kotro udin e wo sompa enkransa GCB edan mu ho a wo sunyane so a kotro udin e wo sompa sunyane night market ho a na kumase de ekrafo nyina ba be chro wo no din e wo sompa ye ni Rome hotel Methodist dia no hye e ye busumi du ba kono ne de edikan na dwumade no ankasa de bro na bosome ne de to so aduonu ba ko ne beboja trada na de amode tom ye no ye de ama ekrafo yi na ye sika na ye ntoma so a wobetimi de aba mo amu ye bi afie twem no emu adanse de mo amu nim sompa achede 2023 abusuafo yamfa ye hunhyem na propose prempa obo aduponko mu ye nyankopon obeyi ye wiye sompa achede 2023 ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi. God of vengeance has won my battle for me. I'm a winner man, I'm a winner man. He has won my battle for me. I'm a winner man. Hey, into Kanisa Heba Mister. Na ye wo bu ne tot daman. Kwaju, ayasa de ye pa. Be ma de, wo ho a na wo ye osisi moduru. Nansan, sisi ya de therefore to see me name yire sui. Ayasa football. Opasman numa pasi amano. Opasman numa pasi amano. Nebasa. Kanisa Heba Mister. Ene ye di esisi moduru. Me numbi na me yire numbi. The medru is wakekada oyendam papa. Kanisa no. Oh, adro no de ye. Kanisa Heba Mister. Wunumbi a na pawura osisi no mu. Eyi sisi ya de nyina afiri ho. No na de me fi ha pe mokoto bi. 2 minika pa. Ma honya ha. Wo ye oba o, bema o, emfa osisi ni agro. Nom Kanisa Heba Mister. Kanisa nyana wo man mu heba. And the pharmacy shops with name 0247 887 436 and 0202 990 Adre nyama pemfo oba ma abofra no fo ene mofra ni murumfie dumie FDA agi adwadie nkatoi atum. Hello? Hello, Kofi. Mabedu Nkoranza o. Na maye wa kashe wa me hunyina sa. Unu ya mani abre. Miniska. Timi ya mani zenka bedu a nanka ma Fidelity Bank. Na makoyi cash kakra to me ho. Nanka ma send this cash so kakra ma kosia. Enso me ba ye Fidelity Bank. Ebi ni ha. Mo mama ni zumi rubber bia ye si cash ni ho. Oh, se wo zenka o frementem. Hwe, mama ncho. Bisa se open Bojibo Ventures. Bojibo Ventures. E honko a. Ene ye yisika. Esan send sika dodo bia open. Oh yes, mobile money dear network bia. Ubo number na nedem Oton Richard Cars, any SIM cars, or your transfer, and also register SIM cars, network bia. Hey, oye we nyina. She, ni esima wie, Bojibo nkoa, and Fidelity Bank, any Eco Bank agent, or Nkoranza. Se ubia account, or send you obisika, and answer uko jiska, edi few Eco Bank, and answer Fidelity Bank account mono. Bojibo Ventures. And fan one bank ya, obi save, wait me send this car mano. Our Bojibo Ventures. Oh wow. Yiswation on so ye juma. And Nkoranza Bojibo Ventures a wedding crassi. A jabon sign on chepe. But I see minia. For Bojibo Ventures. I was 0248 089 463. Bojibo Ventures. Me kunu die ojiga jai adanta nim kwao akuya se wokase wukunu ejiga asere se ne bufu a opata ne mpata oh wonti ase kire se onu memedro seko jiga herbal mixture onya hoden a be mahia se eye male vitality ayo matiase se wukunu num seko jiga herbal mixture ahoɔdere banemu no ade de ode beye sa pepepe Bemara gaza seko jiga herbal mixture no unia se menum a ahoɔden bi a menya no ɛho adanse na me wa fe die no se meni natifi seko jiga herbal mixture mami bi nkɔ no na me so me nkɔ jiga Ubenye bi pharmacy chemical any herbal shops. Atufo nko Seko Herbal Limited Kumasi Bon Ofinsu Road wo Bengal filling station no for 0244 799 506 and now 0243 822 010. FDRG ejwedi nkrato yatum.
Mami adumei, mesere wa beyi ni emesu anso asye me. Na ahye ase fifiri gui. Ahwe ebi mpo bebo. Enti sika kakra wo fa ko ye. Eho niema ani bebre se. Hwe, ebi mpo se go ka ni mo. An atekwa ne hene na bro sana ase wo no. E na me hunu se store bi ho na me bowura ho. Eniema ni. Na da you fi niema ni bi ka ho ana. Me pacho da bi oba pa. Eniema ekrokro ni wa me kofri yo. Emom Atiko Home Stores eniema no bu afunti. E na ma sika no to ne dodo om. Atiko Home Store. Oh, omo niema efe dodo. Se ofa niema papa. Enu nti obi a ope fridge, double decker, tabletop and deep freezer, ice chest, ya can call me size beer, electrical iron, microwave, washing machine, blender, kettle, rice cooker, standing and ceiling fan, modern digital flat screen television, a free 32 inches, copim size beer open. Na provisions a faster gari, shito, and more and one. Local drinks a minerals, any energy drinks beer, foreign drinks a wine, whiskey, Irish cream, vodka, any diakika home, washing powder, any semine beer di dradia sandy sinema, shampoo papa a free brochin so ebusu home appliances, any provisions beer de wubenya bi ho. Atiko store akofa solo machines bia ba water on 444 motor blue ya mo de bomochi spray and toast cashew nut abrobe mango kube cocoa anka any mfudie bia akuani wudua no machine ya wo de be spray no ne bo f kra. Atiko Home Store was 0243629295. Atiko Home Store. Tano factory price. Mr. Opoku na upie kama iba ho. Asembenia. Okay last be malaria do na wo kire me no. Kama here be pao. Enso ne din na free me team. Na wo hwe de to ano. Mrs. Tabi baje to ane so okoto bi so me friend na menya no. Na ne aduro be no. Eye heba Mr. ni pedin e na di kan na me ref. Eye dwumo heba Mr. na. Aha, aduro ni ye. Wa aboa me. Eye no kura dwumo heba Mr. Obi e mama na no bia so ma wo kan no. Obi e boma ba so enso nyam na ye. Dwumo heba Mr. O ye brebre nya bi to a sisi ade pa. Asabro ene malaria wo di no. O say ha obi na wontumi ni dia afei wachiri bremo oba na fiti kro NCC so it's a menstrual disorder so obi sisi ha no pa ma ejeba ne to ase ha menti wontumi na ntia onpa dwumo ha ba mesa to ba ko na won hwade dwumo ha ba mesa wudi ho adanse a won fere besramo amobo maba so no monfa ba so bo mo na dwumo ono ye aduro no bisa na dwumo ana Dr. Dwumo kira kwai no man 0244 043 110. This is Sompa. Sompanie Edumnie, Sompanie Cassia Bonnier, Sompanie Osumpapanie, Sompanie Radio, Yaba, Sompa FM 90.7 FM. Sompa FM
nkonto nkonya anope ye hwede awurade ebeye nanatofo ena anope waso egusu awutie ne nwumu ye ko Sompa 93.1 FM ye kokofa anopa nonsia kase bo yasan abaya ye diemo aha eye Sompa 90.7 DJ Systematic Adaroma ye wo Facebook Sompa 90.7 FM YouTube nonso eye Sompa TV Ghana na Sompa TV eno eye YouTube munhwe ye programs ne nyina ewo ho ne anope baby ya dri de ekwan mu atene ma ye ndikan ye nhwa ase ne ye ni nkoma no emfi ha no ye kwa ahoma no so sesia yera Richard Duncan ewa ahoma no so oye district director Edema NCCE Nkoranza no yere no nkomo ene anope efri dwumadie so ewo ha enom Mr. Richard Duncan, good morning. Good morning. Na anope wapom to saying anope adom ayena mefa akonya so na machie wa chiefo nyina de bia obia etia wa omode on radio no ato Sompa the media ye ba de so omaso etia right ye da se bebre se anope wama ho kwan se obesum Nkoranza man de di nkan omanfo bebre obia sorry a na we anye say abaya anye say nipa bi kan say ye kan amamu a eye afanu ye were rights and ye were responsibilities na ye say ye said ye na right na ye say mpanifo so ye bibi e de aboayen eno na atwen ya dwen asiso say e ba ne saade a na ene oman chekere ye no ese say our temamufo so obi a ede ne ho ehyemu bi de di nkan ye ka se nation building a wonti asemu no ye den ya that's it the cafe nation building a it is a society ni na ye ka bom na ya to division bi a atwene ya to your tribal differences atwene ya to your cultural barriers adie bia eti ye kwan no ya to atwene ena mo ye hwese ye de nkabom ni bia koye ene niema esepapa ye beboa na ye hu ekura ye timo no the dachi right ye da se bebre ene ne sade a na hwan asade ne se obehwe ama oman no nyina ye de ye ho ahye oman no nchechire ye mu yo me da say the version we define nation building no say a collective unification and equal participation and willingly hand a banner one aban our afedi right aban afedi ni bi say o shamrapa edigu akwem o create nebu environment aye conducive a utinemu na ubobra ebeye odi politics a adabua odi agu akwem nti utimi na say the mema example ope bosia now your maga na hana wo national agika na obetimi locate you ye hu adwuma wo ya anye say yedi lower aye chamene etoso aba the sama tiba wintimi contribute aye policy really ne maka say abanye de also say e wo say oye policies or semra no one environment no aye safe right not individual also intimate na two no so individual no so atede atede no so say also individual people no hwe omano enkoso obua omano asumbe one nkrofo bi aya adwen na omano nkofo eba so nti obia wo
na hwede enya aban no nko ade uko China kra itimi say omo no socialist I said the asa aban nsana the uhwe kuro no kra na privatization and they take it contest aban no create environment no ama ena individual no bobra no right yo yeda sibebre again yeka nation building there na yemisa se mo na mukita oman mra constitution no osha constitution no mu a die na constitution no ka se ye ntemamufo ya sede ewo nation building ho yo yeka nation building na professor let me try akano say ye hwe no apart from say individual no ewo mo right any mo freedom no right almost say civic responsibility oko full agents wabwana security full agents wabwana security they are maintaining orders wabwana all sorts of things aye juma the individual no provide civic now we participate in governance say abano eye bibia unpi wani twa te say abia ba ko amanfo no ya abia pa wo omanga na wo eye ni die ke say abasmudu a bia se na dade akoto lemo de koto abani bia no bia so di nefa achane de freedom so mo sha ban no hono na echia no right again wama emfanto ho baako se eduru abato so de a obi ade ne ho hyemu bi na wase ama emfanto ho etoso mienu se ye to aba ne de wie a na obi ate atena ye hwe se aban no nko na enye based on that maybe shall say we ye assessment wo hwe amanfo say ye de ye responsibility ye rules a constitution de ama ye se ye mfanya adwuma se oman ma no yede ye adwuma no eto sen ye yo ne ye ani yo me that I'm say amount for no but I'm say continue education and you good for you empower individual no on that sorry ketie because never be kura go ha amount for no nim say what the man aban na say eno ano na say utimi etetna Loja biama abano. You know, participation no. Low, you get the biama politician, but also individual also no. Almost solid. Now ye can want to say. Nipa like education information. Hey, abandi di ko akoswa. Obi nim kra say or reserve the right as a social social auditor. So no, an auditor will be appointed, but for social auditor, we know. But to me, solely, and to me, could be just and patrol. And then, yeah, if you have been done, who said you two foundations, they reserve all the right to tell it so. You can see if you are Hannah. What I told there be, but me a man for engine, there be really a young chap about your few years ago. And so, I was a participation, you know, it's new. Right. Yera Duncan anope ma yen na wase ewo enkomo ani yedi but just before we take leave of you no asembe na udebema yetie for as far as participation in governance any participation in nation building no yebetumi maximize no eye concern yo the ambassador make catch Sompa Acheampong nyina ni say aban no and political party dia omo nyina Nkoranza and nobody almost start to say excel say una kidi me ya be eyo de anti na mi fan ko tena konyanim na me ko tena akonyanim a me ya dia wo pe enya me pe nti aba no betena so na oye de opa for the all the right what you say all right true boys say wo be kasa through peaceful demonstrations say wo de one send ko akotre wo betimi organize a forum na wa tra ban no say me tell mamo ntwen na ban no
invite forum entro. Now forum social say invite forum. This MP leader with yes, another way. Yes, sir, you are involved in the disarmament for yes only. Now yes, we are organizing them from. No more there goes YMCA. The peaceful way. Yes, sir, right. Era Richard Duncan and pay Sompa FM, Sompa T for the Wase. Right. Ebusia for any out is say Era Richard Duncan. Oko Nkoranza atifin famua. Abanya Juma any CCE. Ya wo mo kyerɛkyerɛ o man for ya sɛdeɛ mu no. Ono eno no say district director. Yane no kɔtwe nkɔmɔ na yɛn nkɔmɔtwe no na ɛfa kwan a ɔmanfoɔ ɛde yɛ ho ɛbɛhyɛ ɔman no nkyerɛkyerɛ mu nation building no yɛde yɛ ho ɛbɛhyɛ mu yɛbɛsen akɔ ahoma no so na yɛakɔ akɔdi nkɔmɔ ebiom na nkɔmɔ a yɛkɔdi no National Peace Council for kasa na no onim sɛ Ghana fo bi esi mountain so sɛ amamuo no nkɔyɛ ɛnam so ɛma yɛkɔkyere enipa ebinom ɛwɔ hɔ ɛnom na eno ena yepese yedi ho nkomo anopai na yehwe se saade no ete wonom esen enti yebekwa ahoma no so sesi a na yakwa akodi nkomo afiri ho enom enti moma yenhye eno enso Adea Akye Abia dwumadie ena waso egusui aha ye Sompa 90.7 FM Adea nya akye na Adea bi akye a emu nsem ena yede ema woi enenso nsem bebre ewu dwaso a yabo ne nyina no a yede brɛw baabi awa wote yenka ebia na saa demonstration a yeba bedi ho nkomoyi no enche bia na yewura baka voma wo Oliver wode betu dwase ono kra wo hyase oman yi mu bodawuro demonstration ahodotia aban no National Security for friend say onfa ne nkrata emra na dance onya demonstration no yebema ne post yebema ne sika ene ne keka ho nyina nanso wo se wono de wampene wanye niema ye kan se yede bema no mu bia sese abeya chinjeje ono nasem a wo kan ene aban mu mpanimfo nso de sese Ghana for yaka mfini yebeda hunu nokore no sese amanfo a challenge no se asem na wo kan no sebe senya ni sirem na obo aka sa asem na onfa adanse no emra se video se audio onfa sa adanse ni nyina emra free bra okan kobe nansa nie no ya bona okan odemede beba sa ontume mfa mai amanfo ahyase etwena bo so ebisa se na wenso ehia afe ana mfe mienu ansa na watume de aba se nokora mpa de awoka ne de a ade na o twentwen onan ase nadmofo da so aboye kokose yade a abusuafo ensuo eguso a ebeto titiri wo mu a ewo baabi a asase no isane no ebetume de atorenchem abre wo mu enti yenhye eno enso apart from that no anopenso amanebo ya yewura domelevo edeba yewura domelevo kane auditor general ose Ghana ye ho esere nyina ne se ya ye mra fine but ye ntimi mfa emra no nya adwuma ose ye wo mra bia se wo koya aban adwuma se bia kodi minister se ya wose wo kire wajapade wo nkrata mu se krata no me answer na me bedi akonwai me wo ka baako me ofie baako me wo wei ene enema hudo bebre na yeye ne saa etume boa ema nea aka echire no etume ekoso enti no yenhye eno enso saa emfa ema wo nanso wo se yede mra no ye adwuma pa anka Auntie Cecilia ni sika onya ya wode kogu ni fie no anka entumi ema ne saa da emra ne de da krata so nanso nka entumi ma ne saa da enti no yenhye eno enso na yene wono eni entu anamo na yenye yemra ne yenye saade a ya ye twetwe ye ho ayese ye aboana ne content ne nsu konkon ode ne kono ne niti no konu anwea mu a na ne body na aka ne nyina wa abonten so esan se niti no nu anwea no nti na dwenche ne se wasie
enso na ne refi ne body ni nyina wa abonten o se sa na Ghana ye say ye mra ne yade ye no akwakoye wo ye man yi emu abusuafo Adea Akye Abia dwumadie enie na eguso a ye pese ye ten komo baako efiri ho ansa na agudie mu nsem no aba beto aso enora Sompa intercommunity tournament no eno nso ba so say de yahunu nea oko finals ena yahunu nea obebo ape ne obeto so miensa ene enan no enti say de kwan mu atene nyame ya adoma kwasia de wo yanimu ye bewie dwumadie no nyina enti enora sadia supporters no baaye ene sadia musi ye ahohyeso no na eye fa yie papa nyame nhira mo se mo ye sa ma akansie no eye kama teams na moaboa babia mo so moaboa beduri nyame nhira mo enan no amaka mu no nyame nhira mo monso a mo de mo hoden be pereye na mo antumi annuru babia na mo pese mo duro no de aye be kan say better luck next time minim say the next organization na the next tournament ye be sen ahihye no mo betumi awura mu na mo so makomonim enti no monyere mo ho ye nam sa kwan we so pese ye tu Nkoranza man empon ye wia community obenya no ye be kwa akoye mpuntu dwuma baako e wo krom ho e de ama no afi bia ye be ye se enema nyina akoya afi kura ye betima ye mpire no ye ye ne sa de na kire se ye koya nimu ano no nti abusiafo ma waninka Sompa ho for wani di Sompa achi na enema nyina no ebewie peye kama ede ama na me nkoso na me nka obi se yedwumadi a yedi anopa nyina live wo YouTube no Sompa TV okọ ho a na wadi yachi waka ye ho abre bia ye de video beto ho no obehu bi wo ho ye ba Facebook no nso a Sompa 90.7 FM Sompa 90.7 FM na wo de adwenkyere na ba beto ho anope ye bedwafo betena ase ye bedi nkomo be na dedwa so president Nana Adodankwa Akufo-Addo wako amansan hyiamu wo United Nation we ni wo mo hyiamu di a etoso aduoson wotwe 78th UN General Assembly wo makosa hyiamu die no na hyiamu die na say omampani Akufo-Addo a raise fundamental issue bi o kire mu say abrofo no nya wo manya omo ho na wo ma yeye bebre no ninchi efra bibiman mu ha ye nananom ye papanom ye wofanom a wo beto wo mo se nkoade wo mo koye no wo mo na akoye adwuma ahyehye wo man no ama wo man no agina babia aginan enti no mfaso a enne abrofo a ewo hoyi nya wo mo na beto nkoane de na mmom enkoato no so mfaso na aye wo mu yi a enne wo mu edie enti no ebrason se wo mo de mpata sika wo mo de mpatade ebebre abibiman se monko a ye beto wo mu koye no monso mo chefa ewo mu nie ye sika ntimi ntoni pade nanso ye de pata wo mu ye besa no pa ye bisa se president Akufo-Addo asem o kan legitimate and I say needless anopa ye di nkomo. But for now, ma yenkwa ahoma no eso na yenkonkodi nkomo. Yewra Charles Asamoah Miller ewo ahoma no so oye security analyst. Na yemo nkobo kakra ansa na ya fast sports no. Mr. Charles Asamoah Miller, good morning. Na anope wapo mu te saying right. Yeguso a yebo modern say yebetume ene Yewra Charles Asamoah Miller atwen komo no ama awie peye ma yentra say yebetume connect no ha. Mr. Miller, what you can good morning. Mva yebesen connect ma yen connect no biem na yen hwe ne a yebeye ewo ho eno ma yentra. Good morning, Mr. Miller. Hello. Good morning. Good morning, Junior. Na anope wapo mu te saying Adumo wi Junior nyakopon onje. Yo. Ye da se bebre anope se ye bo opunu mu a waje ye nso na oni yedi nkomo. Anano na Ghana de hye bi etisi mountain se amamu nkoye
asetena mu ɔden ahokyerɛ wɔ ɔman mu baabi a enti no aban mu mpanimfoɔ yɛnhwɛ sɛ yɛbɛyɛ ho biribi saa demonstration yi no ɛnam so ma polisifoɔ kye nipa bɛyɛ aduanan ɛnkono agye nipa bebree kasa sɛ demonstration deɛ yɛwɔ kwan a yɛfa so ɛyɔ no ɛna emu nsɛm bebree National Peace Council kasa sɛ kwan a polisifoɔ fa so ɛkyekyere binom no ehu yɛtwa yɛn hwɛ yɛn man mu ne aman yɛtwa yɛn ho ahyia atutrafoɔ atwa yɛn ho ahyia sɛ bibi sɛ esi a wanhwɛ yɛ a ebi betin de ne ho agyim yɛnim bambo mu na mo hwɛ emu nsɛm ka kyerɛ yɛn anɔpɛ deɛ si yɛn nyinaa deɛ awakenkan deɛ ɔde w'ani ahwɛ ne deɛ awateɛ wohwɛ firi bambo mu a ɛtew sɛn when you are medicine the chairman what if right anɔpɛ so the batas some of my akwenya sɛ yɛso yɛnkyerɛ na Ghana your my asidi nyina yinim no mrama kwan so bitimi kyerɛ na adwene wɔyɛ yɛkyerɛ na yɛkyerɛ na nipa ne bɛyɛ nyinaa no so no sɛbi egyina mmara so mmara Ghana ahyehyɛ 1984 yɛwɔ mmara bi fɛ no Public Order Act wopɛ sɛ wɔyɛ biribi wɔ abɔnten wɔyɛ kyerɛ bi na biribi ɛte saa yɛwɔ kwan ne hyehyɛ yɛ afɔ so a woyɛ wobɔposifoɔ amanneɛ anyɛ bi akora no ɛne nnum na mo so atumi apene so sɛ an na wakyerɛw kwan a wɔbɛfa soɔ baabi a bɛtumi ayɛ no baabi a ne kwan sɛ wokɔ baabi a ne kwan sɛ wokɔ ne ade nti Ghana police any protesters there over the years no yɛhu demonstrators bebree a wɔayɛ demonstration ɛwɔ abɔnten a ebinom afa so apira ɛdi dɛm na ebinom koraa afa so ahwerɛ ɔmo nkwa subsequently na yɛnka sɛ Ghana police any demonstrators ɛyɛ class a ɛyɛ ade pa sɛ woyɛ demonstration a mpanimfoɔ yɛ Ghana police service any demonstrators no mpanimfoɔ ɛdi nkita ho na nkita ho a wobɛdi no wodi kan biribi ɛfɛ no sɛ crowd management na crowd management no ɛyɛ kwan a wɔbɛfa so a wɔbɛhwɛ sɛ nipadɔm a ɛreba no nhyehyɛeɛ a wɔde agu kwan mu no wɔbɛfa so wɔbɛdi soɔ sɛ polisifoɔ a matumi krataa koraa deɛ a ɛnyɛ na demonstration no wɔntumi ɛnyɛ koraa ɛkɔba saa na polisifoɔ wɔn kwan sɛ wɔtumi apla mmara no ɛwɔ hɔ na sɛ wɔbɛkye wo de wakɔ asɛmdi bi a wɔkye wo ɛkɔ na ne nyinaa mu nso no polisifoɔ ɛma wo kwan koraa sɛ demonstration na wɔyɛ a yɛwɔ nkɔfoɔ bi a wɔyɛ demonstrators a wɔyɛ adeɛ bi ɛfɛ sɛ cop beating ne sɛ wɔyɛ demonstration na wɔfa kwan bi so asɛ polisifoɔ bufuo ne sɛ bia wɔka sɛ kɛ wɔn ebia nsututoɔ abɔtotoɔ anaa adeɛ bi a ɛnhyɛ da mmoa na sɛ wode twitwi polisifoɔ no amoma yɛ biribi a ɛno na ɛyɛ cop beating no te sɛ polisifoɔ bɛkyiw demonstrator anaa protester bi a na ida sɛ wɔama no kwan sɛ wɔyɛ demonstration no anaasɛ wɔma no kwan sɛ wɔyɛ demonstration no na mmom crowd management control rules a wɔde gu hɔ no wɔyɛ so anaasɛ wɔdi so na mmom so no wɔyɛ deɛ meka sɛ ɛfrɛ sɛ cop beating no sɛ kɔba saa no a polisifoɔ tumi apply mmara no ɛtumi akyerɛ ɛma no ɛyɛ yie na kyibi a polisifoɔ bɛkyi biara no so no ɛwɔ sɛ polisifoɔ tumi justify anaasɛ wɔkyerɛ no sɛ wɔgyina mmara so ɛno nso nkyerɛ sɛ protester bi ana demonstrator bi yɛ adeɛ na ɛnya a polisi nkye no yɛhwɛ bankum ne ahwɛ nifa sɛdeɛ ɛbɛyɛ adaakye no obi ɛmfa ɛnɛ ho asɛm ɛnkɔnkɔyɛ adeɛ a yɛne nyinaa security no ɛbɛto ɛgye mu freedom ɛwɔ hɔ nanso ɛwɔ siri right yɛda ase yɛwura sɛdeɛ wasi akyerɛ mu de ama yɛn yi no nnipa bebree ɛrekasa sɛ nea n'ano deɛ yɛ a yɛdi ho nkɔmmɔ yi no deɛ kwan a polisifoɔ faa so a yɛkye nkurɔfoɔ no ɛyɛ akɔyɛ sɛ polisifoɔ yɛ agye wɔn no kwan sɛ obi aka sɛ ɔbɛyɛ demonstration wɔn mo asɛm ano sɛ yɛmpene ɛne nea ɛkeka ho yɛanhwɛ yɛ a saa adeɛ no yɛmpene a yɛ a na polisifoɔ taa yɛn no dakoro ɛbɛtumi agye yɛn nsam ama nea yɛmpɛ sɛ yɛbɛbɔ din no atumi asi wohwɛ firi bambɔ mu a mohunu ne saa ɛmene ɛnokorɛ ɛbɛtumi aba saa nti polisifoɔ nyina so no mu nkyerɛ mu no ɛno na ɛwɔ sɛ ɛyɛ fine ɔ sɛ yɛwɔ baabi a ɛfrɛ security zone a sɛbi ɛkyerɛ so paa so sɛdeɛ koraa na wontumi nkɔyɛ demonstration wɔ hɔ sɛbi baabi nso wɔ hɔ a wobɛtumi akɔyɛ demonstration no petition akɔ baabi a ɛ security zone wɔ nipa mmienu mmiɛnsa bi apresente for and on behalf of the demonstrators no nti sɛ polisifoɔ
na wonya krata na ka no na so say mo ambe demonstration ye ma mo kwa ma mo nya free police for say ko court na so mo gina bra so inchi Ghana police so enhwe say maybe you dey tabu about demonstration so say mo nye demonstration no omumma Ghana fo ehu adequate ni hintia na demonstration intimi enkoso say venue no and say a timing and say or say nyema bia factors bi betimi aba be wugwe mu no say police for esa na afọ be educated no much appreciate say men ma onye demonstration no me dey say that be no betimi di bombo eni wo uni aba me ne sanko for no but the police for ko to me kata me no krepa ni fi court dia ne travel from the police akọ emra before and say court for some nti hono enye police no as an institution ne mum de behwe emra Ghana for ya hwehwe a court to me out me bibia utimi ama police force itina so nti ne kwa say itimi de nsam na frafra na ko police for kwa na ko demonstrators kwa na ko court kwa ihwe ni nyina na yenkramum nti sa Ghana police for that could be a from so mo be ho bai yenya wo mo right era finally I know ewie no minim say wonye lawyer there but then say wo hwe no the ordinary English mu a public order act now kan ho asam no ka say you notify police sa notification no e kire say say police for na e ma ye pay me say mo notify yes ya ma mo kwan ana say notification no e kire say notification no public order act no my police first one say anye kura in film no like sorry and then 5 days and then no na and then no na chi no police for na be ma to me say ane ya pino so enti se police for ka be pino so a enye nanfa na enu asem enti notification no what the come na police for so apene so no mo na na say enwo say aha ene ha ne ba koye nhemu no no mo timi abo mo ho ban e japade ho ban ene die wonye protest ni di kwa na wo twem no ho ban enti ne notification na ke ke ko mo na no mo a right era Charles anope yedase ne nkomo a oni ye ne adie ene wine no so medase right ebisanfo eni awti ye yewura Charles Asamoah Mela akasima me yensa na anope abononso ahanom Sompa 90.7 the maestro atenase ewo ha enom ebra asonse anope yebo enkomo ewo sports mu ewo ha eno na meka achiro Sompa Inter Community Tournament no ewo ha Ghana Premier League matches no so ekoso na akwa bruchiri nso a ball ekoso Chelsea ne wo mo eka ho ekosen ewo ho enom ni nyina enkomodi a anope obete ewo dwumadie eso Maestro, good morning. Good morning, legend. Na appoint saying right. Weekend we dey football weekend. Oh yes. A free Sompa Inter Community Tournament mu kosi Ghana Premier League ekosi amanone leagues ahodo nyina emu no na matches ewo ho enom. So far Inter Community Tournament no yaduru hen ene anopay. Legend me da say so far Sompa Inter Community Gala ajebo ajanya ba bedru right now ye hunu emranti ano mum ene sebisebe nkokrofo ano mum eno nti over the weekend after say ball week 2 ni we and week 3 and week 4 ni gina no now we were separating the boys from the men right gradually yetimi ayi ma free ma ene sa me no kasa okopiem the stage is set for the grand finale maiden edition of Sompa Inter Community Gala. So far okopiem idea say yenya Bruno friend Brady number 1 Oma Timi advance to the grand finale of the tournament. Right. And then Adeshimai and so I advance to the grand finale of the tournament. Nyame Adoma on the 1st of October, ye kwesi da ebe. Any the final no air kwakoshes. Then tell them 4 place no. E koforidia any dokon kwanta and a airboy ni. And ranya me no crani. Ye bebo supporters na baso. Omo mba nyina na omo comporto omo kama and anra so ye mo bia kujina ina perimeter na chino. Am I the beauty of the game? Emma Jumadina and sweet me at talking kama Edmund so far general ye atinkaboni bi ani honom nyoma guguna kwam said ye na ye hwe na animu na
and I'm patridian for Kwame Basaya. Yamayaduma, next Sunday away anyway. I didn't have a baby. Right. Nia Obeje and 200,000 Ghana cedis. 200,000. 20,000. Okay. 20,000. Nipano was the other way. They say so. Gaucha Gadama. And Yasam Ketua. And what's now 3,000 Ghana and no Kudi. 3,000 a day. One woman, dear, could deploy, but not 20,000 developmental project. Right. Our community. We and a mass on Piers on Kong. We and a mass on Pa intercommunity tournament, Ayers on Kong. Ma Yenya Mumau, na Yanaya home run. I found something in a good home, my and I ba. Yet the Akanina, ever so ama Bibia to me. and so 18 abaso any latest I no pay no yensa eka and so the free calf led by Papa and Dean and Dr. Patrick Mosepi na bibia and so etimi ayekama and air reporter etoja na mami fan kopia mo Ghanaian players abroad na me do kopia mo Ghanaian players abroad I no pay reporter etoja and it's a Ghanaian Branty and Dean and Joseph Pinto Branty over the weekend na oye superb or the Belgium Pro League me no kasa kopia or the continent of Europe ye rank Belgium Pro League no as a 5th position or Europe me no kasa a 2 Frank League champagne no and so on a reporter Eban said no Brown and club and the and so the RCK Jenk woman a club and the and so the Apan and the boy in first half no more that from a cano miensa second half of Bronte and Didi Joseph Pinto Marcia Sin Modi Moneo Kajo to me be go 8 me boy moment to take canina Emma game and D3 now Bronte and the Joseph Pinto none of Modi and so was 3 papa and Yasen Bofra Crana Ghana near Bronte and the and so the Stephen Padu reporter in second and nano pay and it's a Wakako PM or Czech Republica or court no Wakako Siakai and so a Czech Republic in Patamua Minoka says 3 years contract and our Branton and so Timiako sign our Czech Republica and so yeah Nijisama Echo Ediama Ghana near Branton and Stephen Padu Dankwa and air reporter Eto Jan Nano pay and so Jumadian Yentin Sima my Concro Ghanam now over the weekend matches a who do it Timito Jano Yamfa Honsam Emra now him so Kopiema a just over the weekend not just a Noma Danaquem so far Kopiema out the bed power Premier League no said a nice share and so here Ukopiema Tano Bafakwa on Friday Womachi RTU and Anio Mekanoba Mienu Emomusia Rabraka Bako Sasuna on Saturday in Yababiari Gold Stars say Ochi Krobia Kumasia Sante Kotoko and Anine Kanoma Kuma Kumieno Amakotoko Isia Rabraka Bako on Sunday Manchester Hudu Eto Jano Ewa Sia Dewa Jimambadu Park Diana Stars Eto Atanane Mieno Emma Midiama my brothers Woman Timian Sierra Braka Sasuna Bechem United Eto Atanane Bako Emma Dreams FC Woman Timian Sierra Braka House of Folk and so Etimi Bomadin
Bromine club and the team, and so Swatema FC, who game no, not just I know, and so at the House of Folk to Atlanta Bako, Eman Swatema FC, Womo Antimi and Sierra Braca, Heart of Lions, Antimi and Tuatana, Great Olympics, and so Antimi and Tuatana, El Honum, Carrera United at Tuatana, and Sa, Emma Brecum Chelsea, Etimi Sierra Braca, Baku Nations FC, Womo and so at me Bojuma, Bromo to Atlanta, Amateurs, Samates, Womo and so Antimi and Sierra Braca, and no matches out draw, Etimi and so to over the weekend down on Pioneer Trans, Home Seminole. And so etimi abana bipia etimi aye kama so far uko pion the bed power Premier League numa say na hihye no NCC at league table no meno kasa Legon City a club and did the turn over fakwa 4 points after match week 2 no Legon City saw 3 points or tosu no Dreams FC 3 points Carrera 3 Nations FC 3 and a Brecum Chelsea woman enso 3 points from the AS6 position Samates at a 7th position with 3 points uko pion DSA RTU enso the 8th position or enso 3 points in Swatema FC 9th position with 3 points. Diana Star said 3 points, or data 10th position. Baby any Gold Star said 11th position. Waron Enso 3 points. House of Folk 3 points. Waron Enso 12th position on the Ukopima bottom side of the table. No, say this here. Accra Lions the 16th position with 1 point. Asante Kotoko the 17th position with 1 point. Midiama at 18th position. Waron Enso 1 point. Ukopima say na Ghana Premier League no league table na hunhye no eno enso asia ti idea hunsem no to jam na no pe tip of sports now so wetimi ahunu de ekoso the bed power Premier League na yenkon kopiem FIFA akache na onim so kopiem FIFA akache ya just court of arbitration for sports womni omu edi dwuma ye pa na former House of Folk coach papa ne din enso this left go match papa no enso etimi akoko the House of Folk akopiem court of arbitration for sports na reporter airport say na FIFA anya dia tum say house for enhwe so betimi atua $14,000.2 and farmer papa ni din and so this lot comatage is say ne yes outstanding bonuses be any salary shahodwa na was a House of Folk etimi tua no enya de so mutimi tua na nam so papa ni din and so this left comatage wotimi area House of Folk ekopiem court of arbitration for sports and me no kasa FIFA nya sanction say sika no House of Folk company fo ntimi tua enya sa the band ebetimi ato omo so any reporter etodwa na enra game back etimi todwa bra House of Folk any Swatema FC after the game winning send papa ni didi maso okonedu on lusu game enfanti House of Folk da simple time wo kotokono after so kopien with Legon Cities ni nyina na nya de so watimi lusu game dia etoja and said now for the very first time papa esu etimi kodi ntwo woni Swatema FC omo no 1-0 kusu e na omo giye erigo omo tena me no match na chi ena panyimpa no se yemfanto dwa wose nura na House of Folk e deserve so mutimi enso win game no e sansana house modem no e wo show e de change Swatema FC eno ntina ma House of Folk enso etimi etin kunani enkoma papa no tin e de maso okunadu e de eje na no pai e wo dwuma de ni so na eno achi ukopia Dr. Kwame Che complex papa no tin e de Kasi Mengo woro enso etimi fa the first win of the season Branded Club and tin e de Nations FC enso eto atana ne mienu e wo ho na after the game na papa ndidi Kasi Mengo wo se amanfo nya abote no mo team nanim wo mugusu etoto nyoma enchekra Nations FC enso betima ba beka the powerhouse of Ghana football enso wo se na nyoma mdi agu akwam no se nyoma start se efa ewo Dr. Kwame Che complex ampa wo bia be se Nations FC wo manya ba no ma so a wo ba beka league no enye se wo ba no ma se akọ eni enkoma papa na tin Kasi Mingle wore eja na Kofi Koji winim so a former striker edema Legon Cities reporter Eto Janano pay eni se wakọ kopiem ewo Libya na kopiem wo Libya woni Libya club ba ko a ni tin enso de Altabi womo energy ekwako muko sign contract na chese wetimi akobo adwuma enso etimi ediama club na tin enso de Altabi ewo momaya ni tin edi Libya mpatemo na bibia enso etimi ekama me wo kasa de abrante no enya akwakodru ewo Libya ohwe so betimi akobo adwuma na bibia enso etimi ayekama na 2015 abrante otimi win Ghana Premier League goal king abrante na tin edi Kofi Owusu na Kofi Owusu si emfantudwa was 2015 wono owini goal king no ade se 1000 Ghana cedis ena mpanyimfo timi dem ano se wa really go king onye name of go abrante na di edi abeda go teacher de o de 5000 Ghana cedis se fa kochi wonsi a wo kasa wo join show na was Sompa 90.7 FM a wo be hu abrante abi kana se bi se ni mfonyi enso da screen so a in 2015 after so really go king no ade se 1000 Ghana cedis ene tam dem ansa masa wa really go king je na fa kofi na bipia enso ntimi enye kama eno reporter Eto Jana no game ba ko etimi to on Saturday
brother Krobia Kumasi Asante Kotoko, and a club and the Didi Babiani Gold Stars game no banner, you know, Papa and the Dr. Prosper Ogumnati, Panimpano 8 meeting come now Panisi and Fantuja, we have been Panina Cross up said when you some Obama Babaji 2 goes to 1 was it that be a new year. You're very impressed. And until Opiana Botem from a crop ya was some Kusomo to Tonyoma and Chakra Krobia Kumasi Asante Kotoko, and so bet me off an intimate perfra, and I am Koma Papa the Ding and so a Dr. Prosper Ogumnati, were on answer to me Eddie Jaye, Brown Mukim, Etimia Boy, no Tinto, Academy, no Amo Messia, the Bracabacon, and so on Michael say, one of any head coach, any member Piano Gold Stars, or we also very impressed. I want a club, no, and Muddy Momutimi Apoye, was a brother game near 1-1, no fee said, dear baby, and your Madrid, and ya, there's some betting your Bridgema, Nance was in place, no Bridgema, Epoye, and Momutimia, the winning go, Emma Bipia, Etimi Aye Kama, and I am come up upon the team, Eddie Michael say, one of Enso, Etimi Eddie Ajaye, and ne Anope. On this note, yet now so, now yet to me Eddie Afisemnesi, now Bipia Enso, Etimi Aye Kama. And so on our payam fast at PSNP and my Vibrant Multimedia Printing and Design Solutions. Vibrant Multimedia Printing and Design Solutions. And open Mukrayemu and I just say about the Amanonism, any of his seminano, and so 18 about Nano Pay was Sompa 90.7 FM Nano Pay, you know, Macat was a general printing, large format printing, photocopies, scannings, Ninano on Say Kabi, oh Vibrant Multimedia Printing and Design Solution, and watch it, laminations, Sahudo, posters, billboards, signboards, Sahudo Ninano, who buy a babo, not just also said to me Akabi, oh Vibrant Multimedia Printing and Design Solutions na bibia etimi aye kama flyers ahodo ni nyina odi bedaye na yetimi aye kama enso ediama say your book banden ene empo ope ebia logos ahodo business cards ID cards plastic ones ni nyina no won sabeka bi Vibrant Multimedia Printing and Design Solutions na bibia enso etimi aye kama passport pictures ahodo na ope video coverages ahodo ni nyina no edi hu juma t-shirts no eno so oba na yetimi aboa na bibia etimi aye kama enso ediama Vibrant Akache Nkoranza urwani HMO Old Market Storeroom number 20 eho ene butu aye boy juma Saso na betimi afre na oni edin sawoso e wo 0245 463216 0245 463216 Saso na betimi afre 055 9301119 obefre na oni Vibrant Multimedia Printing and Design Solution padding form enso etimi edin sawoso anopai bomodin apomdin nkoye bema eno anajo na chese wo yire de sotro eja okwan e ba ne se ha dwen bomodin kona kopese ko gigane bi ebo ejuma papa wonsaka bia obonsa ampa enhise no enso egu akwan anopai seko giga heba mixture ena wo kwaji bi no wabobo ani gisem se we eya bibidro krojen eno nti enya de sa wonu ma wo benya eye side effect bia adrobo on munum hwia na utifa epan sa epa no se ha dwen anopai eye seko giga ena wo kope bi no wanonom na bibia atimi aye kama bema wuntimi mu adwuma enche bema wo di bo ani pe na chese aye kolom be ade bi obi chese epegya ne tikura na osoma na chese ebo ne tinko sa eba no se ha dwen asa abofra otonko no ko na kope seko giga ne bi ebeboa wo kwakudonso na ebo no nko no sa na wo bo sa ampa ehuntini no ayiyi se ECG wire na chese urewure ba no sa de chen obetimi wura se menhia be me na de pe na wutim sa ampa papa no bo adwuma enu nti esa na mrane a odi se yesa enu nti to no ma no pa be ma wo de oyiri ntimi mmom em sa wo mrane eye kwadwo papa kofi papa e ba no se ha adwen nti kofi ama nka e be fro sen ko na ko pese ko giga ne bi wo betimi awura na bibia atimi aye kama gono ena etete wo wodwunso na emu apa mienu abribia me ka to se mrante no monko na monko pese ko giga ne bi e san se wodwunso na emu pa mienu a ema ne nya so wo be wo ntafo enche ye de katita ena ekoto pemem e ban sa na mema yesem no e ba be kofom wo beto graphic ama amanfo akenkan to anamo kono nko pese ko giga ne bi ebetu gono na se premature ejaculation ni nyina etu ase low sperm count no ebeboa mo amuso ne na mun sa yare ntino ama mu kwakudonso no afon se takra no e ban se ha dwen ko na ko pese ko giga ne bi na emo na bipia entimi enya kama entumi emfa ema pharmaceutical shop biano wuri wani chema onse timi akabi sa so na license cyber shop biano kwa wonsa be kase ko giga ne bi na watimi abobo na mema yesem no atimi agina brane frempanyimfo 0244 799 506 0244 799 506 Saso na betimi afre 0243 822010 na bipia enso atimi aye kama Grace Gates Medical Supplies womo ebo adwuma makacho sapum di ho akande bia open no e Grace Gates Medical Supplies ena odo wani airtrain na no pay na watimi akwakoje apum di ho akande na bipia atimi aye kama blood pressure aye monitor no wo ba wonsa etimi akabi pregnancy test case ahodo wonsa betumi akabi Saso na ne yebeboa na chese cotton wood surgical mask ahodo wonsa atimi akabi na
bua first aid box no maka just nuclear family no batan wonya bi edisi fie be bua ye pa e sansa bo friend free school ba no complain that mitimi yam ye be bua na chese won satimi akanro e wo first aid box no na so watimi edi ama abofra no se de be yankofo ye ne bia enso entimi emantia no pai e Grace Gaze Medical Supplies and I'll do any air na wakwa junior mapani bi Nkoranza Road ye ne Star International School no ene di animhwe wo hwehwe e wo ho na chese won satimi akapomden ho akade ni nyina bi na atimi aboa na bibia enso atimi aye kama open chemu abro media so frempanyfo na 020 070 5528 020 070 5528 makacha say meba wana mo be nursing training no mo practical items ni nyina no mudu wani HMO Grace Gaze Medical Supplies a won sabe tumi akabi na bibia enso atimi aye kama no pai wo mo ka boafo ane wo maso yesudan a yetimi atena se de eye tip of sports eba e wo Sompa 90.7 FM ye ten ho ba pa ye ram na chesa manane nsem latest all updated stories a etwagu na no pai no yetimi enso eja ba e wo Sompa 90.7 FM ye ba sisia. Are you ready? Sa wodua etwagu naro pay no yentimi enso emfa emra na bibia entimi enya kamana quickly jebekwa akopiem with the friendly champagne wunim say over the weekend ukopiem a na enya sembo fra yade say Paris Saint-Germain eto atena mako enai ma les Olympique Marseille woman ntimi ansiara braka Montpellier antimi anto atena Rennes enso antimi ansiara braka Lens boboko no woman to atena mienu ema Toulouse enso ansiara braka ba ko saso na Le Havre eto atena mienu ema Clermont woman enso antimi ansiara braka Ment boboko no woman antimi anto atena ema Strasbourg Alexander de Cook Club no woman enso etimi kwoto atena ne baako editia men saso Stade Brest eto atena ne baako ema Olympique Lyon woman ntimi ansiara braka 90s boboko no woman to atena ne mako enum ema Lorient esiara braka miensa enso so far ukopiem with the friendly champagne na men kan fan na da league table no ano aye dinye papa Stade Brest ready kan or 13 points Arsenal club and the OGC Nice one 12 points Paris Saint-Germain abetoso miensa with 11 points and Monaco at that 4th position with 11 club at the Strasbourg at 5th position with 10 and so on be pma at the bottom side na ya desa Lorient ni Montpellier mu nyina no wo mo so edase ho ewo mo na ya eno kakra etimi atodwa at the friendly champagne ya transfer ho nsem no enso etimi atodwa yenwuram na the German Bundesliga over the weekend yenkopiem na chese matches awudu etimi course no yemfa ho nsem entimi emra at the German Bundesliga Eintracht Frankfurt entimi anto atena Sasuna Freiburg entimi anto atena eho Bayern 04 Leverkusen led by Papa Nedin enso the Xavi Alonso wo mo to atena na mako enan ma crab and Nedin enso the Hebenium wo mo enso etimi siara braka baako whether Bremen to atena na mienu ma FC Cologne wo mo entimi enso etimi siara braka baako Sasuna Club and Nedin at Union Berlin wo mo ebo mo den wo mo entimi anto atena ema TSG Hoffenheim ena ne o ma academy no Borussia Mönchengladbach wo mo entimi anto atena ema Club and the RB Leipzig get to atena na baako edi tuamo Borussia Dortmund etna Signal Iduna eto atena na baako ema Club and the enso edi Wolfsburg wo mo enso from Volkswagen Arena wo mo entimi ansiara braka ewo hodum Bayern Munich eto atena na mako enso wutim se Thomas Tuchel ne mrante no wutumre ema bibia etimi ye kama Club and the Bochum wo mo enso entimi ansiara braka ewo hodum wukopiem the German Bundesliga na league table no say na nhye no NCC etie Bayern Munich boboko na hwere dinkan wo mo kita mara mako eye dumiensa 13 points eno matimi anya Bayern 04 Leverkusen na 13 etoso mieno Stuttgart etoso miensa with 12 points RB Leipzig etoso 9 with 12 points and a club and DDTSG Hoffenheim and so wo mara mako eye edu eye mieno 12 points so mo da 5th position so far ko PM elsewhere or the German Bundesliga wutim sam pan hye no
kwam clubs ni bi start here yomo air contest so mbetimi anso agi league na quickly yen room na chese the Italian casuals we are over the weekend matches a would etimi to dwa no yemfa ho nsem entimi amra na bibia entimi anya kama Torino any AS Roma game na ndi 1-1 will be entimi ani nkuni matipenko ene etimi ekopie me ho Bologna entimi anto atena Napoli enso entimi anto atena Udinese Calcio entimi anto atena Sassuolo Fiorentina eto atena ni mienu editia Udinese Atalanta Bergamo etena Bergamo mpatamo eto atena ni mienu led by Gianpiero Gasparini one in branch no mu badwuma in a professional manner bra club and din enso Cagliari womo enso entimi ansia da braka Empoli entimi anto atena ma Inter womo to atena no baako da sagame no media ho nsɛmpi ɛba ɛsanse papimpa ne din ɛde gose pepepe Morata panyini na timi akasa yɛre mu nkyerɛ mu ɛbɛtimi abanano pai na bibia enso atimi ɛkama Lazio bɔbɔko no to atena ne baako ɛma Monza led by papa ne Didi Silvio Berlusconi wanya ne ba bi kɔdeɛ nanso ampa ultim sɛ ne sunsum ne ta club na kyɛ mu bɔ adwuma wɔn timi ɛte kar Sassuolo ɛto atena no maako ɛnan ɛma Juventus the old ladies of Serie A wɔn si adabra kamieno enso ɛwɔ hɔ no yɛnkɔhwɛ the league table of Italian Calcio Serie A ɛyɛ sɛ Inter reading kind with 15 points AC Milan tosumieno with 12 points Lecce tosumiensa with 11 Juventus at the 4th position with 10 Club and Didi Fiorentina at the 5th position with 10 so far Okopiema top 5 no said the Honshi enso esi Napoli at the 7th position ama Club and Didi enso the Atalanta occupy 6th position wa eno enso kakra etoja or the Italian Calcio Serie A pai no yere honsam enso etimi atoja e odwumade no so na quickly yenram na chese La Liga Santander yemfa honsam entoja na no pai na bibia entimi enye kama na Okopiema La Liga Santander na menka nada wutim sampa teams ni bi ebo adwuma ebi enso eteteto Atletico Madrid boboku no wudim se Madrid derby no etimi ekoso bra Atletico Madrid led by Diego Pablo Simeone womoto atena no makoma yensa Madrid esi arabra kabako Real Betis etena fie to atena baako ma Cadiz enso etimi te kar Las Palmas to atena baako ma Granada womo entimi esi arabra ka Rayo Vallecano eto atena baako ma Villarreal womo enso etimi esi arabra baako ho Sociedad to atena no makoma enan ma Hatafe enso etimi te mu biensa Club and Didi UD Almeria eto atena no mienu ma Valencia womo enso etimi bomode ete kan mienu ni nyina enso ho FC Barcelona to atena no miensa ma Celta de Vigo womo enso etimi esi arabra ka mienu so far ukopiem La Liga Santander League table no menkan fa nada anu eten papa adese so far Club and Didi FC Barcelona womanya ba be din kan womatimi anya ba no makoma 14 Club and Didi enso de Madrid aba betoso miensa enso Girona etoso mienu na Madrid etoso miensa wuri wani chirema adeso bonsa Atletico Madrid enso ba be da 4th position so far ukopiem La Liga Santander said the honhye enso esi atie no na quickly yenram the EPL no nyemfa honsam entimi antudwa na bibia entimi anya kama English Premier League no over the weekend enya asembofra wunim so ukopiem the EPL adeso over the weekend Chelsea the Blues masa yetimi bomoden Chelsea for no esa anwa the good boys garem na team sampa fikesiem wutim sa rehoaba boys mukopie mu fikesiem na team sampa Chelsea for esa nyoma Chelsea trafie ama Aston Villa na ne kare baako enya de se Chelsea enso etimi si adabraka sasona okopiem ya de se na Club and Didi at Newcastle from St James's Park masa wo mu kotu mre bro mo che Sheffield United na ne o mekare makoma wotwe amoma ntimi si adabraka enso on Arsenal and Club and Didi Tottenham game no ND 2-2 Club and Didi Manchester United we 1-0 enso honoma masa na otim sampa enioma enso guna kwam enso de some of the clubs sampa Chelsea for the otim sampa team na yemrese bibi no ayemrese sabe abrewa bibi wutim se hadwene esanse kwanya Chelsea for start say boys no man wutim sampa enkoye French ni beka sese na pa enkoye eba ne se hadwen na okopema ya de se Brighton and Hove Albion still papa ne Didi Roberto Di Zerbi wo mu gusu ebo adwuma wo mu chi AFC panel of na ne o mekane miensa ema panel of esi adabra kabako saso na Club and Didi enso de Liverpool eto atana na miensa ema West Ham wo mu si adabra kabako e ho no ma we ya match Saudi over the weekend etimi eto dwa New Everton ebo mode to atana na miensa ema Brentford enso etimi si adabra kabako so far we ni match Saudi etimi to dwa yere ho nsem no eto dwa enso e wo dwumadie no so na okopiema EPL no there's a Club and Didi and so Manchester City 18 points and on the reading kind Club and Didi and so Arsenal etosumieno wono etimia babenya 15 points Club and Didi and so Tottenham etosumiensa with 13 we any say the league table no top 3 no ehunhye enso esiatia yere ehonsam no etimia toja yeram na chese tidbet ahodo nkoma ahodo etwa gono yemfa ehonsam entimi emra na bibia enso entimi enye kama ewo dwumadie no so ewo Sompa 90.7 FM Brian Trans eguso the latest no enso etimi aba na reporter me say kan edi free EPL board no any say ne Adesa Brandt and Didi Rodri Cascante we Dynamo Melford Edema Club and Didi enso the Manchester City no Brandt no etimi akọ
so no watimi akwa 3 match ban ni nyina say ne branch and abrom game ni cause no join show na was Sompa 90.7 FM a wo game against Nottingham Forest otimi ekoso branch ba komini a eno eche say ne ukopia ma FIFA mra no ene mpo football rules no enya de so omoso so betimi akono akwa attack opponent player eno ntia branch and red card etimi suma na me no kasa no ade say ne EPM panifo etimi confirm say 3 matches kuzu enya de say branch and di Rodri wono enso betimi asi akan ene report free Manchester City womo enso club no camp eba yere ho nsem no enso etimi atuja ewo dwumadie no so bra ya trans gusu the latest no enso etimi aba na branch and din Edison Human win so far wabe the only player since 1993 wash 2 goals away ewo Emirates Sports Stadium enya de Senate Tottenham player pia enso etimi asa de bi the last player otimi ye bi no papa no din Eddie John Hendrick wono etimi ye bi way back 1993 enra game etimi to course so ewo North London derby Brana Tottenham Hotspur Arsenal game no course no song etimi abomodi abreak sa record na wetimi abobody papa no didi John Hendry ni record na eja ho no wono enso etimi bia ya ni gisama echo ediama Brantian didi song Humana so far wetimi ababe 150 goals involvement and wetimi involved in ho ediama club and team edit Tottenham Hotspur sa yere ho nsem no etuja na yenko pema Newcastle United winning say o ma be the first club so far wono enso etimi anya 8 different scorers in a single game winning say over the weekend and ra adeso mo Sheffield United na cheso mo say 8 solid goals edit Sheffield United na different players makoma konwotwe and etimi ball more than etimi share goals no enya dey say one player create me ball praise 8 different players and etimi share goal in the history of the Premier League enya dey say be etimi asita na bom so far club and did Newcastle let me say ISR record dey be eye ni gisama echo ediama Eddie Howe and the Mrantie no e Newcastle United eye ho nsem no enso etimi atudwa e Jumade so still latest ni PA na mame fam tudwa so kopima Brandt and did Jesse Lingard reporter etudwa and so ni Saudi Arabian club and did Al Ittifaq wo mo aguso nkomodie na kwa animu ye pa sa Brandt and did Jesse Lingard wo enso betimi akwa kopiem na tese wakosina kan ediama club and din enso the Al Ittifaq e reporter yesi akatwene bro na Brandt and pen AC nkrata so na watimi asensan enso Al Ittifaq boboko na kache Saudi Pro League men ya digi sama eko enso ediama Brandt and din Jesse Lingard yere ho nsem no enso etimi atudwa na Newcastle United reporter men say kan and he say na like akatwene bro na Brandt and did Bruno Guimaraes Demetin is verbally ade so matimi agree terms sa Brandt and did Bruno Guimaraes Brandt and enso betimi extend the contract ediama Newcastle United Demetin is verbally there 2 parties na jatum Bruno Guimaraes ni entourage and club and did Newcastle entourage wo matimi jatum say on betimi asensan akaso mo de pen ebesin krata so na chesa Brandt and did Bruno Guimaraes no wo extending the contract no ediama Newcastle United and latest development free Newcastle United wo mo camp enso eba na no paya yere ho nsem na etuja na papa ni did the Don Carlo Ancelotti panyimpa no se yemfa ntuja was it blame etimi call so enra ni nyina yemfa ma no was it the enti omu lose 3-1 no yemfa blame ni nyina so bo ni nyina no yemfa mo no the Don Carlo Ancelotti insan say nei ono ne Saracen bi antimi ankoye eno na mo mutimi lose by 3-1 editia eyo mo bitter rivals ya Atletico Madrid eno enso ya kakra papa no wore etuja na onim say so far Papa ni didi Diego Pablo Simeone El Comandan. Papa na be the first manager all winning 8 games. Edi etia papa ni ding edi the Don Carlo Ancelotti. Ewo in a particular league mo. Win him say nya de se coach bia. Enso etime sa record ne bi. Edi etia the Don Carlo Ancelotti nemum Diego Pablo Simeone El Cholo. Wetimi abomadi sa record no. Edi etia the Don Carlo Ancelotti a. Eno enso record e free papa no enso camp epa. Yere ho nsem etuja. Na mame cross carpet na men kopiem. Ewo omaya ni ding edi Italy. Na kopiem o Italy. Club ni ding edi Inter Milan omusio makayo Giuseppe Meazza na de etodwa eni se ne papa ne din edi Giuseppe Pepe Morata woro CEO edi ma club ne din enso edi Inter Milan panyimpa no se yemfantodwa was yampa over the summer Brandt ne din edi Lautaro Martinez was office bebrena etimi abaye na so Brandt ne eje pene so betna was we na very simple was we club na se opa Brandt na oba na wabra ho esansa brawe Brandt we kra on sheda ni buyout clause bia ewo ne contract no eno nti oba na wabra ho se ne bua club ne din edi Inter betimi Bobiano, wosu betimi atua na Lautaro Martinez wetimi afa Brandt no na wosu wetimi edinako eno yenkoma papa ne din edi Giuseppe Pepe Morata wore etudwa ewo dwumade nso yeso atena sine ade ho nsem no enso wetimi atudwa ewo Brandt ne din Lautaro Martinez eno enso camp na onim se nche me be ya story we ofia se Leo Messi was one craft so ko we ni World Cup no enya ade so otimi nya recognition bia ewo club ne din Paris Saint-Germain anopai panyimpa ede ma club ne din ede PSG papa ne din Nasser El Khalifa
panyini no so responde was wo kama Leo Messi ate was wo nkai hu so omo ye French club no mo respect club na club an din and I say country na wo mu si akai wo mu no e ma Leo Messi remfi se ene wo mu timi je World Cup no edit o ma ya din ede France wo mo so mo respect France ye pa enu ntino mo ye bibia ede ma branch and Leo Messi na enye ye enu ntino Leo Messi entias ye so mo ye French club at the same time no wo mo respect o ma ya din enso ede France eno e nkoma papa ndidi na say I Khalifa wori eja after say Leo Messi ebeka se nya de so opia enso etimi abom modern enso etimi I recognize no e wo de modern ma otimi boy e wo World Cup no enso ase on this note ye gina so ne etimi enso ede nsem nyina no asi naro pay e wo dwumadie no enso eso na amanfo bi adwene show no e wo Sompa 90.7 on Facebook a bipia enso etimi akonkan maka cho so betimi adwene na che so comment aho de no waja no brepam ye be kenkan ne kama enso etimi ediama we wo see eben the maestro flow for me big ups to Clinton in Nkezi okay on any do no enso etimi edeba Facebook no abrantia ne din edi yalpino so watching you live from Nkezi wono enso edia wono enso edi aba eno no we BB from Kaswa wono enso say I'm watching you live from Accra Greater Accra wono enso edi no wono enso etimi edi aba e wo dwumadie no so na Kim Pepe Cielo good morning ono enso edi ono enso etimi edi aba ena Edison Ba Obed wono enso de love emojis no enso etimi atwene show no e was Sompa 90.7 FM yere ho nsem no etuja naropay yem first da PSN bi emma kwadwo one shopping mall wholesale and retail aropay makacho wo beko no wetimi akoto ne mapa say your provisions your soft drinks ahodo na wo pe e kwadwo one shopping mall wholesale and retail ena wo de wani etre na bibia enso etimi ayekama ene wo pe mo ahodo Lily Rice Millicent Rice Cindy Rice ni nyina on sabetumi akabi na bibia timi ayekama oils ahodo sunflower oils no wo kono wetimi akwagibi tomato paste enkosua milk milu ni nyina no kwadwo one shopping mall wholesale and retail ena aropay wo de wani etre your vertical ahodo pampers sanitary pass ni nyina no on sabetumi akabi kwadwo one shopping mall Nkoranza wo de wani echemo Kasajan old police station no yene no energy enimhwe saso na betimi afre na ne edinsa wo so 055-8801-754 055-8801-754 Sasuna betimi afre 0242-678-186 na bibia atimi ayekama kwadwo one shopping mall wholesale and retail and net anopay na Kanisa Herbal Center omada Roma and a dry out on the Kanisa Herbal Mr. no ebedwaso makacho so ba ukwa fichira na chese utwa jajuo wona upo adwuma raf won kaye sam pabo so miaso e ba ne se ha dwen won patem we de calendar wodro Kanisa Herbal Mr. eno ana ukọ pebia no nom na bipia atimi ayekama ede ama menstrual disorder no okọ na wakopa dupani bia nom ebetu ase e ba ne se ukwa fichira wo bi enhu kokoam asem na bipia enso atimi ayekama wo de na candidates makacho se masa nana emma himfia enya de se honum sebe hotimi ye basabasa wo siesie ho esanse ye nimbra nana ebetena ase enu nti ahimfia bia no beko no na chese eho eye kama eho ye krochen enu nti oba wakosu akuma no wahimfia ho no krakra ho me ho nya resere ensuo nto ya eni se fie yamfo enu nti oba akọ na kope Kanisa Herbal Mr. ebetu ode puana se emma ba wana eya sebe ye day mutimi sisa panties be 3 times no emfata oba pant ne de nka wo hye ba akọ anwumre ne wadware ne wasesa na bibia ye kama nanso wo de nam se ne akosu akuma no sebe abri bia se ubu pipe wo ho nti no e wo se eye 30 seconds bia no wo su timi sisa panty liner e ba ne se ha dwen wo de wo kwa afichiro wan kwa afichiro wo nama na chese panty liner e bo eye wa mo ase yenum ko na kope Kanisa Herbal Mr. wadru no aba ko na kwaji bi enkase manum adura sanse Kanisa de wo so hwe ampa wo be unsa adru no e bo adwuma ko na kwaji bi na gonoru no ntimi entu ase be ma maka chese ojo nso abrante ehye no nso emu pai mienu na ye wo se wo be wo ntafo you very careful when we the catita e na ekoto be mam enyu so de ojo nso a e wo se flow ntimi bakama na sebe ojo nso na se aponche be ma chese aponche ba adwu nso agu ni bibi so no ne no ane se odwene ne nsini se gan e ba ne se ha adwen be ma ugina ficho na ojo nso a e wo se flow ntimi bakama na bibia enso ntimi koyi etimi ede ema ko na kope Kanisa Herbal Mr. na bibia enya kama enso ntimi emfa ema eno ati prostate enlargement ojo nso bebre ni nyina no obomode na onsaka eye Kanisa Herbal Center wo madra yato ndi Kanisa Herbal Mr. na beboa na nsese no enso atimi akoyi bomode na fo adi pharmaceutical shop bia no wonsa etimi akabi na bibia enso etimi aye kama sa so no betimi afrem panyimfo na oni omadin sa so 0247887436 0247887436 ofre Kanisa Herbal Center panyimfo na oni omo enso adin sa so on this note ye gina so ne adin sem ni nyina asibrepam ye besan apa na yetimi edidi aka atire no enso etimi edi abremo yakram Magic system.
aba Sompa Achedia 2023 Bible say nyame Sompa pani say obi ko nyanka ene ewisia mobo enuti na Sompa 90.7 FM say Sompa 90.7 Nkoranza Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronyen yebema enisia ene ekrafo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meetimu biem 0598559802 edin wo so yetara 1 media na November bosome no ne de edikan na ye tworo ekrafo ni din enti se wo Nkoranza na wo ye krania kotro udin e wo Sompa Nkoranza GCB edanimu ho a wo sunyane so a kotro udin e wo Sompa sunyane night market ho a na Kumasi de ekrafo nyina ba be tworo wo no din e wo Sompa ye ni Nrom hotel Methodist dia no hye eye busumi du ba kono ne de edikan na dwumadie no ankasa de bronya busumi ne de to so aduonu ba ko ne beboja trada na de mote tom ye no ye de ama ekrafo yi na ye sika na ye ntoma so a wobetimi de aba mo a mo ye bi afie twem no emu adanse de mo a mo nim Sompa Achedia 2023 ebusuafo yamfa ye ho hyem na propose prepa obo aduponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa Achedia 2023 ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi Sompanie enyumunie, sompanie kasie bonie, sompanie osompapanie, sompanie radio nie. Yabo yaba sompa sompa, sompa sompa. 0.7 FM
Ebinum wa adwen say na nsen salagala bi a boy. Bredi for na giye. We nso enya de ombema bredi for age akoka ho. Right. Na ka hunu say ewiase no esono akokɔ no kra na esono breku ne de. Akokɔ asese ontum fa ho nkɔbɔ kɔ de. Bredi for salagala no esono sala ene sono sompa. No kre. Ena ye ma me Harriet ene boss agala no. Ene sompa de ene bo abiri akora. Na 5,000 cedis aba eno kura na ye about 32 teams yetimi apreage na we 16 teams masa yo ye beji ye na se nana monyire motam e won say fo monyire motam wa reach mu na da nyankopon ya adoma me prediction me de ma munie ye mo penalties e wo finals no e be ye goal e wo regulation ye yi omo ye yi omo straight masa one be show so your prediction so one be show go Brady one be show go oh abrantie ba ku bi krokrowa okay nana ba ye da say prediction na ma che ho ye na weekend ni bibia hye ye na bibia ye kama lovina ya akofa betuma na penalty na we so konya we ho kofa of our pam say Adea esha da wa brofu ni esha da ka no anyway ni nyina ye any the lovina hey would you love so any dangerous over yensa mo watching biem say bibia ye boko weekend no me unso so bre ye na moto e udi akone abasa afa we bre fa ha dura ha ni nyina onso waya de nyame nhira amen right yamra enkomode na nana obo anti Harriet din no nti yenti we mfiri honom na yenka say ye special assignment a ye yo efa aspirants no nyina ye di wo mo ho nkomo no ya ye Ira Charles yes ya ye anti Gifty ena ya ye Jacqueline anti nanka aka wo no na modern bia e o say ye bo say ye benya ono nso ne de no akwanside no dawso wono ene ni team no enye o madwen se o be masompa ne ho information na ya tena ha aka ne de akere omanfo ne delegate ya de wono ankasa aye bi ne de ne me kakura ankomudi abai de oguso a oye ma amanfo no ye de ye bre ene ya daage sabi ontu ayeka na ye be project no akere delegates no say mo ayi no candidate ni no eno ena ye ma me Harriet woni ni team nyina yeyire se wono mo mfa mayen ayene enti se yetiefo anhunu se yaye ono ne de a no o mate yase se nya se bia yakogina binum achi ena ye bia gina nchen eye ono ne ni team ne obi obetimi de sa information amaye no na aye se o mo mfa mayen okay ayene enti yetiefo ntiase sa enti no but ye nto ye pono so mu ye pono no da so da ho so wo de maye na ye be ye ne se de ya ma me kra ye mi hu because me ba na enyina minim se ye ma me Harriet wasem na na ye ba be kan eti ye ma me Harriet ene ni team de ye hwe ne ye nsanya nkan ni nyina ne se minim se de omo media response no sitie because minim so many unrecognized what the same kwanchan bloggers binum kra na omutimi blogi mo Harriet hu asem nti a media house like Sompa FM ene ye panel a muntie ya munim sade esi ye nnwuma ya sabi producer ye dwuma efiri yakoma na me sa ma me no pese no me wo doso nko bi ma no right enti minim die enti a whole radio station like Sompa 1 Media yes ye pay ya ma me Harriet a project no ha woni ni team nyina o maye o madwen se ma me na aka hu bi ma me na mu kan woni team nyina ye o madwen se omo emfa mayen I don't really get it because omo ayedi kan ye omo de no o hwa Yewura Charles Nkwana na wo Nkoranza ha omo ma kan nyina wa Accra by immediate na ye place call no a omo nyina respond ye information na omo pese de to abonte so what I say nti minim said Harriet ni team no esitie ene de omo pese omo ye ene de omo keka gu na ene de omo keka gu na sum ene de onim fa ye ho eno na me nti ase ade ya ne se sabi o winim sa oba bi na mabonten pa na obi awi ni bi na bedu nko a wo so wo se da bi because there were so many incredible channels there were so many incredible channels bibiri o ha me who say ya omo keka ka Harriet wasem nti adenti na
Tara one media ye approach you na wo ni wuti mo pese mo de bema ye ni nyina wo mo ho ye de ye bi aponom and when so who it brings to question say nyame ye na dom na obedi to me na yeah we can be kire yen access to information from be den yeah because for example unya menya dibia no kra mpo no ye information ye wa information kra no pese o de ma ye na so obenya dibia no wie na se common fancy ka bedu nsam na be kire ye na de common fancy ka ya eno de na o be kire e ho no na ye issue no wonim we no ye just primaries awo kwa what the same pen e kwa akoto ama wo right ye candidate o mo wo NPP mu nyina mo nkan hunu say after some way mo member of parliament both north and south ye the mo member of parliament no ebe compare NDC so member of parliament so what you say ye the be compare NDC member of parliament said ye ne ya comparison no ye the ye wura ajekum right any the power be win NPP mu on Nkoranza south ebe gino ne ya project mo right ye be sign the obi a obe win NDC side any MPP agina on your project mo right na ye ji musu mo ban any said ye musiti nyina di a kire amanfo eno no anya delegates o o maimu no nyina e kwa akoto aba no nti bro this is not a joke say we obi a person obedi nipadom so o man so na we obi a on ground waji din a ye nim say wo de wo kura no wo ba no wo pick bi na say betimi akoba say home media house like us ye pay information if you ho na say minim said your communication team sit na wo amu ni wo team mobile restricted yen media house ebre bi beso abeba ye channel so de nti no I think say the people around here no they should understand how as animal we working because this is basic information senye Ghana kura na ye information system ye bibia wo ho a nka this information ni baby a rise there and say your friend and say your friend it should be available everywhere nka ye search here say yetumi hu but honestly speaking o search on internet so baby you won't get it you try so many times o search here wunya nti Harriet I still love the woman or mama nye disappointed in her right media massima mechanics I still love her and she should not make me disappointed medase nana 90.7 Abia ma yamra ne nkomo no ankasa so yayiwe efiri honom no yamra enkomo no eso na nkomo no ye hwe Julobi occupy Julobi house demo no ekoso na evanisa na Jubilee no mo ye ni Julobi say ja omafra no entoma I think say Julo no ye nkrankasa say Julo ekro no eye kro no in terms of Jubilee no Julo ena omo Jubilee no into Julo aha enti sa na ometi omo to ne din Julobi occupy Julobi house aha but omo ye so be nansa demonstration yawada fiada ena memenda yawada ne de na ye chaotic basa ACC bebre police forche at least nipa be 49 but at the action ye ne the police ema omo guard omo ye demonstration no and I think Saturday no so sa omo guard omo ma omo eyeye but the Thursday incidents na manfo e kasa wo ho say yeah baby a ye duru no yes ye dodo amamu democracy no so ne ho so ho no bi ye demonstration obi o hawa obetimi demonstrate by ya kwakoye say anytime bi obi be kasa obe demonstrate bia no na police hide behind court say margin junction maye we mamunye we amanfo kasa nipa o kasa bi Amnesty International omofen o Ghana Genevieve Patterson or kasa wo ho say nkrofo ayechi wo mo no it is against their fundamental human right eno achi no yewura ya obuadu ayeboafo National Media Commission o say sa nba ayechi wo mo kra yechi chinsam trofo bi kra edeka ho accusation police for deny anyway but then this is near yaduru muntim pacho mamintie wadwen ewo sa asem demonstration ne the police arrest na to the bia tintin ye mamo nye ye beye peace council so akasa say o minor atwa ye ho ahia ne nyina no
tutrafo etetetete honom yanhwe ya bibi se ye mamo nye ye beye kitikiti no beba pe na nkrofo bi de omo ho agim na afi de be wi ase no na akofa nti se nkrofo demonstrate peacefully ye ma omo kwan pacho ma minti wo nso wadwen kakra wo ho okay Owoahene medase right amefa akonya so na manchia ye telefone na ye si na wotwe fufuro mu nti menim sese ya de na woton a onyankopon behwe ama emfaso a etwa se wunya no wo de adom wo Owoahene demonstration e kosi e no kre eno no ema yehu yetebia ye wom so mai emprempren yi because o hwe placards ankrofo church so de koye na ya kwan ho nsem ensukruji a yehia so man asetena mu ahoto a aboye no eno ho message eno omode kwa bonten mi hu placard bebi kwa se ono de kunu no kopeye we ono kopeye kunu wo wa chọ placard no se me de me ba asemi bepe kunu ono so ne concern no o show my ahoto de ye se ye oman no in such a way say aduane a ye beto na kotokoko 2 cedis a ye be men gobernor koto a 5 cedis ebetimi ato amen a ye ni na ye ni beje sa ne say ahoto ene ye pe SDG go si o mampanyi koka se watimi afofeli mu be 13 no se ye ba on grounds na set sa ye ni beje na so ba on grounds a entisa and the youth no any right however me bisa say democracy hub organizers of demonstration yi omo de omo petition call the right channel and I say omo jump the necessary procedure I dey demonstration no say ansa na be demonstration no na wanante kakra why adwuma bi kakra e na nkoyie e na mpanyifo no antio e na fe de so beto ho agu montene so na maye sa oye kire no omo ye ne sa na did they do it honom na sawanya police intervention ya chill ya the injunction atoso no ebe mu no empo baabi amokoye no eho ye security zone na Jubilee House amokoye security airtight enye bibia na odiko Jubilee House there be avenues bebre wo ho no mekai minority omozo mo demonstration mo befa ha mo befa ha police restrict omo ka se there be baabi amode ko fa die enye si etia mo demonstration no na so baabi porte amo pese mo dem walk no ekofa ne die mo miankotena sine enye review kakra emfanfa ho ye ni abre so manfo ye buofu asetena ne mu nya die na so no nkire se mran ni kro ni mu yanto ye bo ase anapɛ na Owoahene ne Bridget Otu edin komo meka onu say e bro kakra gu no mu panko for hwe no kakra very unfortunate but then say ye ni mra so a ebe ko atia ya ankasa emra well let us follow the right steps fine say police for no sebi ebinu magu adwuma ne hu fi de enso no nkire so omokasa ye ntena se a ye nhwere nyina ho okasa tena se onim ne ntia okasa tena se no wo wote ho no mu a ono no gina ho a ono ne te ho a na wo gina ho a wo hu atra krampo chen said de wo be hu no right. We all have concerns me ho kire me pa okasa me nkoyi 2000 kwa fi me bank account me bia na me anya ama aho kire wo ho but then emranso okru ni mu nti yanto ye bo ase ye mfa ne mienu nyina ye mfa ne mienu ye nanti amfini na ebebo afan no nyina inhuman ni ho aduane boarding ofaka boy fuel prices akosoro aho kire wo ho ye nya nsu papa nom water bill yentimi ntua light bill yentimi ntua na nso no nkire se ye nye asodinfo enye sa dachi bi me da se akua ofa nti na chese ne akua kan no ebesi ne na enipa bi nso kan se democracy no eye nema mienu ye were right and ye were responsibilities nti no bra ye ka se abanye na sede no ye bisa se ye nso a ye bisa sa abanye na sede no ya ye dia na because nche bia na auditor general report ebe kan say a lawyer for professional bodies they say a lawyer for war or no they don't pay their tax sa demonstration request wo mo di animu so fine a lawyer for if you don't pay your tax na wase twa ho na wase be ka sa abanye o mani ye de de na ye o mani ye inti na kwaye say anamo mi no ekoha maminti o nana mo yema yetefo nyina mo na fa hwefo ehwe yen monko Facebook na monko hwe
ɛno akyi YouTube Sompa TV ɛno nso monko na afei monko nkɔhwɛ ne saa pɛpɛɛpɛ wohwɛ nso a wonkomɛhwɛ ya na wakyɛ na wɔfoforɔ nso anya ɛso mfa so bi na anɔpɛ yɛma yɛtiefoɔ mu no na yɛsan so ase wɔn mu a saa bere wɔnam Jubilee House ne na afa na wɔn se hɔ na wɔde wɔyɛ kyerɛ no bɛkorɔ nso yɛka kyerɛ wɔn sa adwobrɛ mmra aten sɛ de korɔ ma wie ammo esan sɛ na sɛ kwam de sɛ sɛn a wɔmfa wɔn sɛ mienu ne bedidi ɛda sɛ boa ɛyɛ nkakra akra ɛwom sɛ baabi anyo yɛ deɛ nanso sɛ bio sɛ paturu kura wo a ya yɛn hugyam yɛ ho kyerɛ yɛn emu nyɛ baabi fo a wɔn mo atwa ɛho ahyia so kora ɛtea wɔn mo atu wɔn aban agu wɔn mo hunamane ɛsen sɛ deɛ kane kora na abante so no na saafo no nso bɛn yɛ enti twitwi no yɛnto yɛ boansa na afei yɛmpem nkɔ yɛ nim ɛno akyi sɛ woyɛ pani na efie nwo abiribia dede ɛkɔ so a sɛ bi ma mpani na adanko akufo ado his excellence ne ka sɛ sika mpe dede yɛnso yɛni abere sɛ yɛ pesika na nso yɛgusu yɛ dede enti deɛ nti a dede ne kɔ so no nso no mpanimfo ma wɔn adwene mmra so na sika wɔ fie a yɛ na nkɔda nsu sɛ tie bia nneɛma ebetimi akɔbɔkɔ na ɛba to otu a ɛwom sɛ tax net no emu sondeɛ nanso enso ennuru man no sɛ de nka yɛse yɛgye no pii deɛ no nkɔ na mmom wɔn ma ɛyɛ ne nketenkete no deɛ wɔn deɛ ne deɛ yɛte ayɛ na ɛka wɔn paa ɛsene deɛ aka no ɛda sɛ bo a kyerɛkyerɛ ne no yɛbɛte no nurse ne no yɛbɛte no na nansa ntwerɛni a wote a wo deɛ sɛ tie bia yɛbɛte ɛsan sɛ wo ne pane a wo pempam no na yɛtete no nso sɛ bi ebi mu deɛ wɔ hɔ a yɛnte nti saafo yi nso na ɛyɛ demonstration kɛse na akɔ ebibie wɔ hɔ na mmom yɛhu kwan bɛfa so a yɛbɛtase deɛ ɛkɔ yi ɛsan sɛ we na ɛsɛ besepa ne kɔ ni mahaban yɛtase ne ɔbanyansafoɔ na sɛ sɛbio wo so wopɛ sɛ ɔgye din a wonkɔfa wo na Jubilee House anim hɔ makɔfa hɔ pɛn na adwo nso ata me sei wohwɛ nso yɛduadua grass nnua wɔ hɔ nti mehwɛ me kuro kuma mu a mefiri kɔ a nka metime kura atare dua no baako na me poma atwere baabi mewie na nka ma yɛ agu hɔ nanso mehu sɛ mmerɛ yɛ adwuma wɔ hɔ paa bamboni ade ɔde yɛ me no ɛma me de by force kɔtɔ vortex nom yɛ me nom wie no ɛna mesan bu ne na nka me bu ato agu no egu tuanom na gye ekura me ato sɛ meduru baabi a gata wo a metutugu me yeye nti ofo afofra ya na saa soro hɔ de na kwasɛm ni ɛwom sɛ yɛyɛ demonstration na demonstration yɛ no sɛ de ebi te ase nyɛ saa na ebinom a wɔn ahyehyɛ no nso te ase fa nti anhwɛ a yɛni sɛ yɛda biribi adi nti oni akua ya adwen sɛ demonstration no nyɛ no na prosifo esi ho kwan na mo baabi na yɛpɛ sɛ yɛyɛ no ɛhɔ na ebi anka yɛ sɛ yɛda no yɛ kwan na fa baabi foro saa pɛpɛɛpɛ wa bank esi mu pa ofa o demonstration asɛm de kwa ahemfie sɛ nka yɛte hɛ na wasɔre sɛ woyɛ demonstration aba yɛfie yɛbɛkyew dadua aw mfa no kora nka ɛhɔ no deɛ kora no sɛ bio nka ayɛ pɔkɛse a yɛfa yɛ afoforo kora nka yɛnkɔ hɔ nti sɛ ɔman a yɛdi amammerɛ ne amanneɛ so no ɛnɛma bi wɔ hɔ a yɛ portray yɛ suban ne yɛabrabɔ de kyerɛ wiase nti a yɛnya ahwɛ yie meda ase wɔfa nana ma memtie wo nso na memisa wo sɛ wohwɛ a yɛ wɔn nso ɛkɔ demonstration no ɛwɔm sɛ ɔma asɛm ɔdɛ nneɛma ha ɔman mu nti na ɔmo yɛ ho demonstration ba ɔmo so tintintintin ba ɔmo afa mu anaa meda ase bebree ɔwɔ ahene ma menkyɛ tiefoɔ biem ɔmɔdwo so sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm wɔ ɔman yi mu na wɔnom a ɛkɔ demonstration no ɛyɛ ɔmo sɛ fix the country conveners ɛna amanfoɔ binom ɛde wɔn ho bɛyɛ dɛn ɛba bɛdɔm yɛ a wɔyɛ fix the country no hyɛ aseɛ no yɛn num bi nyinaa yɛ ka bloggers na yɛhyɛ aseɛ a yɛde yɛ saa didi no but later no na mehu sɛ ebinom de ɔmo ho agyima a ɛyɛ the opposition party NDC sɛbe NDC foɔ so yɛ Ghana foɔ nti sɛ bibi nkɔ yi a sɛdeɛ kane na mampani bi te so MPP foɔ hyɛ amanfoɔ akyi no saa na ɛwɔ sɛ ɛyɛ but to me Nana Baka Ifa amete yi ɛsan sɛ me aso me wɔ kwan a mefa so de kama dwene kyerɛ aban no nti no ɛnya de a party yɛ ade a mekɔ akɔ hyɛ akyiri nti metwe me ho because
me ka we kire we na chena waban ba the same thing na me yew nti me nkɔhye obi achi ba Owoahene moma yen ka nokore na yen hwe asem bi of apam na yakua make statement bi a anhwe ya na ekwa akɔtɔ obi tim ama ne yem ahye no ama chena nko ye de ehu ato ebi no mu any saying Jubilee House is nowhere say ye man pani nete wo enya de bi a ehu ye man pani a ye de etumi ama no na te Jubilee House yes where is Jubilee House eye me man pani a me de metumi ahye no mene mine mu no nyina ye de ye japade ahye ne sase won hwe so ho na ote achinye bi ani ho nti achinye bi ani ho no na se me wo masem ka na maka na bonte na wonte a ede na si ho kwan se me ko me man pani ko ka kire ne se we ne ha me eye distance keke na so mo de tum na se wo ko Jubilee House no enya de bi a ya de ehu emre bi ani we si wo ho kwan se wuntimi nko White House enko demonstrate no but demonstration no ankasa in itself no emra ne hyehyɛ da ho yes emra ne hyehyɛ da utie ni yo emra ne hyehyɛ da ho no yenhwɛ o say anytime bi a manfo be yes omo ye demonstration ni yesi omo kwan e sha ase time be ye former president ya na ye hunu se oma komo kumye na ye de ya no etu na ye nyina nim se sabre na oman no enkoyie ye mfa adwumayefo ye nyese because of say na ye free IMF bailout no na ye wu e na ye nim se ye wo mezaya ti baabi oman pani bi ani ho a na ye wagidi onimu e chen ye mpapa ya sese wo hwe ye nso yi e na Ghana fo ya na ye kan binum de Ghana ni nkwa no tim kasa be ye NDC ni be ye MPP ni wo be kom no ni position bia se enya to aba wi Ghana fo ne ya to aba no enya NDC ni MPP Ghana fo nyina di etumi e ma ye mpapa na na adoda nkwa akofo ado ye mpapa yi ba ye so obeka ya ye sha ase no na amanfo entimi nye demonstration because na ye sha da hu amamuo no so 90.7 amamuo no first one ye long weather na ekoyie kakra je ne hu se dem refer koda ne hemme papa yi se bosinya firi one obey mobo bosinya efiri one ye hu ba bi esusu ade bode aban de ekokoduru ye oman no enkoye ama oman pani na wono te White House na time bie na no say oman no enkoye wa admit na the next government will fix it. Jubilee House Yeah, Jubilee House no we time bie na no say oman no enkoye wono admit that the next government will fix it. Hey, next government be fix it. What do you want to wear then? Enti oman no say minua no mu nim say ene ye Nkoranza ha mpome nkankran yi ye local houses local town we single room self contained 2 million 2.5 3 million ubetua light bill 1.8 saying water bill you saying opo obi adwuma na akwete se nipa na gi 1000 cedis you tua de kai ogi 10 million in 1 week so obi gi 300 cedis obi gi 400 cedis we are suffering as a country hambo ne yaka ni say wo kon kran ya single room self contained 500 Ghana cedis 600 bra aden bone be ne aye na o man yi mu yet is eno no sa no dan a yede ma hare 300 2.5 no eno no hwan na aye cement yesen iron rod yesen cement yesen iron rod yesen nipa na okofa cement na ba na car fuel se no togum ofa eye straight papa no na mamuo na oje wom sesi e no se demonstration upon demonstration po no enko so se wo se previous administration bi said ye adebachi demonstration adebachi we breaki the pain ya man for entimi enye demonstration kese say Ghanaians are disappointed but we are fed up right now and they are disappointed in the government straight Ghana for no the demonstration na ye omo problem demonstration they lose obia support demonstration because when panifo na ye bo mu the amnesty no nyina omo support say demonstration be koso but for them no the disagreement na na me bay police dia no so na me bay me share point na me dia bisi baby now yenhwe the police administration no police for no mo ni problems how kai unu say Ghana ya ye man no say police oye adwuma hu ni say ode ne ho so wonde ne ho saa wunya di demonstration koto bia Nkoranza na pese oye na wo de koto hwa wo be kona bia party chairman bi kura nya evri aban mo party chairman bi no wa frɛ commander me pa cha omrante bi so on be demonstration be ma mo kwan nyu na we nu nyina meki aban no unpopular just a call because commander no gro ho a call bi obenya free ni pani ho osoro ho no woni sei this was said here all the time no police in hyehyɛ ya wonom de ma amanfo no omo hyɛ da ko hide mra animu achi emra bi a ye wode ye adwuma kora anya den enye yi achi
ɛna eduru sɛ yɛyɛ demonstration under this very nanadua yɛn nyinaa yɛ gye ne di yɛde ne ba yɛ akyi a so ɔbɛka ya restrictions ne mmara ne yɛ too much akyekye ɛne akyire nsɛm no na na ɛteɛ under 20 previously no na nti saa woyɛ presenter you know because demonstration akɔ so ɔman mu a hundreds and thousands ebinum kora ni nyinaa paapa so atase ni nyinaa is coming from the same police and ɛyɛ kan so atase nti no is it no ba bɛyɛ police for su ana maybe say previous administration no na saa ne kɔ so previous administration sɛ ɔmo yɛ demonstration a yɛ stop it ɔmo kɔ court akɔgye expert motion nyinaa police for yɛ da bia police for ɛyɛ da bia no na me kyerɛ sɛ ɔmo tena sɛ ma aban no e manipulate ɔmo ɔmo de no ɛnyɛ peculiar to aban we nko dabi na sɛ yɛn former president John Dramani Mahama right his excellency wabɛbie na no aka ne pain sɛ ɔman ya yɛ NDC police yɛ NPP police meaning sɛ ɔno no na ban mu no onim police a ɔyɛ de okita ɔmo control ɔmo na obi a ɔbɛdi ɔman so pain na wobie wano ka sɛ ya ɛyɛ saa sɛm na papa no kaeɛ no ɛtimatumi aka ne straight sɛ ɛyɛ call bi a mpanimfoɔ no nya ɛne ma temamufoɔ no sɛ yɛ demonstration a yɛdɛn yɛsɔfa saa no but ne nyinaa meka bɛwie Ghana police so sɛ Ghana police monka hunu sɛ ɔman a yɛte mu yi mpanimfoɔ yɛ ne yɛde tumi yɛdɛn ɛma wɔ no mu na woyi w'ataade no firi hɔ a wɔne me nyinaa yɛpɛ wo wodi w'ataade no firi hɔ a wɔne me nyinaa yɛpɛ sɛ yɛka na yɛka mpo a ɛneɛ mo koraa deɛ ɔmɔbɔ kyɛn me wunim de tia meka se Ghana police ma me kyerɛ mu adwuma a enke wo se di pɛ na onya ne free police fire service soldier nursing and sa staffs no omo bre na omo som man no time a adwuma no betimi agye na boso risk ewom sa tema police any civilians attack bisa say na police any civilians one na na do so na civilians so officer bi to ya enye service point ene wakwa akoto sa officer kuro yayi police aba besom oman ase na da agye ne nkwa nyina som oman na ye aban adwuma eti sefan yi tware aban ne betware o sa uduru 60 years anu agye asu o bonse anu ani so ekrakra ko fie na akwa ko sa nipa wei wo obi ekoye adwuma ewo politician etu ne husiwa within 3 days no wa ye yie na wo salary worker wo ho agye se wo san de wo nyansa nyina mani fuliu anso wanya kakra de ama wo and you dare support a party say ye NPP and NDC it because a police mobo chain na asechire no say nipa we so na wo fa wadwuma agye se wo san agye wo bribe 200 million and say for police 90.7 FM and moti ho we ye mo fe the oman yi kwai etigara police mo aka say mo de mo fe the politicians oman mo nije wunim say restrictions are being there to NDC for ahwe ye to aba na say mra no kodi nsem say wom ubon say he grofo we pray so mo ye say you obeka ya ye aban bi ko ya ye giyi amanfo firi nnwuma no aban bi so ba ya ono so be yi ne nkrofo the same thing the ye fam nei it is not going to end here because of say yenya about 20 no the next administration say ko ba ne say NDC ne beba ye be san suffer under this meanwhile mo nyina hide behind the police and omo manipulate mo edemo yes adwuma no Ghana police enye careful was akwan no so me da say wo menye careful was akwan no so Adea Akye Abia adwumadie e na waso eguso brother Philip good morning sir na apomu te saying trade ampo nyankopon da ro me pa ba cho so adom me ahwe ye nti bibia kama right and come occupy Jolobi house hon komo na yedie na National Media Commissioner condemn National Peace Council condemn the police behavior towards demonstrators no Amnesty International Ghana chapter condemn say at least demonstration a fundamental human right nti yema kwan na nkrofo nye ene ade no na yedi nkomo ya wabeto so mintie won so tewna yenko yenim Dr. Amos enche obetena ase na yabo yapom de Owoahene medase pi achia atiefo nananom aye adehia sofo ne obi bia otie na no pe na ohwe so Facebook ne live on to ba obenyae mimomu de niam bebre na go through my mind was a particular protester na koso no right ye wo constitution ma kwan se obi a timi demonstrate when he deemed say as a niema nkoye emano but me no sa demonstration me or questions bebre wo ho in the first place the people who are organizing it some of them I don't trust their credibility right
because demonstration akoso Ghana ina ewia obi nya mfaso emebinum losu titru ni o mampanyi o teso sesiye eduta mo ye demonstration kese pa ba ko ha against VAT your friend VAT no na your friend kume preko na enya agodie at the end of the day no VAT no say that so use waba be benefit waban successive government nyina be benefit at the end of the day waba be president one no mo ye ni bebre kresi ono mo nka until right now we have to look at demonstrations very well in Ghana because obi oha only said that's the easiest means obetimi dia baba gidin na ambition bi open abam nipa no mudi ani mudi amaka omo makasa nne o manu aye den omo se yabo omo ne ade twere bi to bo se ncha aba bi be no manya position aba be no mu dwitwiri omo because omo hu se enipa ni bebre na Ghana for no yem fa ne bi ho nto om conclusion say bebre adwini mo mra nya bebre adwini na emre o ya na ehu ne se senke de adwuma ni hye nipa bi nsa om betimi aya amaye na nka yeso ya ni akọ ye de nkakra akra ye ni akọ ho ba se se no wodu ani ade ne hye obi nsa obewie no no ono so ade fa ho ade ababe yeye na mo kra na mo bere de to so tu the way as you attack police for we need to be very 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 careful including Nkoranza we be attack police force na aboa no o man nam we sa da wanya nam no wo no ba be we don't have to allow people to attack the police no matter what amnesty o wan you know and then who on this side that we say police be protected one day and as a police and it's o man kwama here the upper one day you expect him to protect you own to me because the other side will also mount up near me cause Ghana say because here when him say omo ha say attack police omo attack military when him the omo test waters ne bedu time bi no mount ade bi obi amfi who ka bre bi omo no mining site bi soldier for tutu na man for ko kwa yen dia protest nkwa na wo ye opede o man yimu bibi ni na who told you say it's only protest near the explain and I say enema enko yie nti the can say enye protest nkwa na the express enema enko yie one ye twere one year two delegations three no ye wo media no wo media say ultimately relate with the media well you don't need to converge anywhere mo bia ma mebo wo mbrawo answer na ye hwe na samanfo no twifa police for one day we say we fear na from so omomra omoma o kai say Nkoranza ha din say ne mabu police for do ombagim ye bobo no issue be see from them say no they can't deal with the people they would want to deal with the officials na ye bobo is that the correct thing na on my wo na say man be do level be o munsuro hwe okay today I said don't me coup soldier ni your security ni you're very careful nene e wo bi ono finally on say police for no enye ahwodin bi o e adwene enye bibia na yusu tuo enye bibia na obi kwa bi okra na se wo so bunkotoji kra part obeti bunkotoji part because wo si nipa no enye wo friend na nipa wonye wo friend dey duru ho na wo tosia na so ye ne basa I don't the innocent people kra na mo crash wo mo no e kire se mo level of professionalism na ho aka nti de can say afani nyina yenhwe na aban no so de ekoso no o fa kwan bi so a nipa pese o mo demonstration no use police no e de sisi o mo kwan e so jai side because president mama penso demonstration course o Ghana that is the point of Amnesty International say what you say o demonstration obi abeso obi an ya kokot na o da utite police for na chi ja o mo nye na o mo kan kwase utie na wo ye de o mo kan no makoma to elections one be win ye wo na be win so this side na o see all sides no lastly celebrities oko no obi ankwa no what social media no odi na tem why must you use somebody interested tinchina bia brother Philip mo ye mo program na ma bia na be di matem men di obi atem obi anfa na dwene enye de also na wo demonstration in politics na bi wa wo he da ntiase obi zo odi akire keke wo be wie na wo be lose na obi aba be winner nti all sides na yenhwe na ban wo nyan se wo use police for na be kan enye omo ya man order on timi nka se on kon protect but don't dey na wo say ye hwese ye use omo emphasis ya man for ye ma omo nya demonstration no na nso boa me da ase bebre abusan for ba bia ye dri no ye be fa wadwen kyerɛ tew simanum me de fa course 5 minutes me fa course timi wura 5 minutes no mu a ye be fa wadwen kyerɛ no achi Dr. Amos betna ase ye be di nkomo nyame ya adoma 8:30 ya ya badwafo ye wura Eric Bawa ne dom so no betna ase anopei aboa ma yakoye ne na mo ma mentumnika na me now so number na ma say 0598 994 994 0598 994 994 ura ye nkomo a ye die mu a ye no ebedi ejuma anamo bi a ye ewo se ye no tu no
ya no ebetu ama bibia ye kama ede amount 0598994994 na waba enkomo a yedie eso ene anopei waba be kire wadwen 0598994994 0598994994. Good morning. Hello, good morning. Hello. Udini baby okasafi. Pato, unia rangi Umar Isani ni president kwa sazungu. Yeda asema yenti hotel. Wasam ni saying? Unia masam ni say. Omengana eye tape. Wase ya finji na ya jinsu aje pesa ya chikini pomno. Wase ya maja jinsu tabiye. Omengana hamle wi. No makai ndo ya sitina mwa. Atra se kan ya no matter. Since I didn't want show much in no mention, since I didn't want show much in no mention, and what kind of population numbers on the two are you to know a dorsal, you to know Sunetifi, you to never Papa, Mana, Papa, and Sonia Piedi. And then I want you up and you drinking and go on, ma. What is frustration? What do you want to your more action now? Or be to make casa with frustration. So, too much, you're paying for a moment here. No, Yada Sebebre, Yamfo Bifro. Good morning. Hello, good morning. All right. Obian to me, Emma Ho Enum. Good morning. Would anybody be Kasafi? Hello. Would anybody be Kasafi? But Alaji Umar Isa. Alaji Yada Sebebre. Yeah. Hello. Yeti Opani. Yet, Ekadana Yamamrahu. But the young Pajazili and sequence a million. You know, nearing our woman Gana. Yet, there are no Mukata Omudi Akuye, about Copadia, Companity Honomo. Not in Benetaki. And this she never gets a what I was saying. And this are your full penny, 79, 81, one a day. This is what position. Let a general cutter of yet edit for sure. Yeah. I know the Christian self and Kajadana Yamamra. Yada Sebebre. Good morning. Good morning. Good morning. Nana Owoahene. Would anybody be Kasafi? Yo, I am a Akye after Chebedina came from it. Mind you. Mamentia me wa kwame apam na mentia wa pam fo yina. Papa aya na Ghana hasizo. Yehwe sene enoma esiko since 92 ne enoma ba be sinena. Aya na sometimes FM 12 Trasia kwasi aya metabusa wo mu pa yese. Sesia Owoahene osia ye kase wo ye president ne why beso and I'll be fast wash no I'm managing and when I politicians and Rebecca our leaders, you know, the BT when I'm almost saying, a kaka see it with to a near the way to one. Now, the Christian switch na ya war for Mano. On my the media houses about 95%. I am man your phone, you could that. And mine is developing. This is the question that when you are a journalist, I'm not saying we are Timamunia, let's say we are many of us, yes, so yada Sebebre for Fredumedino in Sihana, Dr. Amos Atanasi and pay Yankoji, Yapomudin Hong Komo, na Yaba Yatwaso.
insane we no or to negotiate until that days no the person is likely say obe to me a conceive ebi nso no obi nso nya sa symptoms ni nyina na onye den or ovulate all right but on to me conceive one ebi na medical ye wo bibi PID and a PID good very good pelvic inflammation diseases ebi na the pelvic and na say na wodi enimu no there is a disease there ebi na yare de ewom ana hydronephrosis hydronephrosis ne yese bia awodie no ensuo eyeden etata awodie no but na ovulate all right enti eba ne sa ontumi conceive man nye enye yi ana obi nso ho no ma ebia na owo mild fibroid ebia na fibroid kakra bia de esia wodie na no kwan enti eba ne sa sperms no normally entumi penetrate enwura ne pelvic nim ananse entumi nko ne kusua no na emmo kusua no ni normally ade etumi ma no eche ewa wodie ananse oma wodie ana in terms of infertility on to me no those kind of object na say factors we any to me a blog kwan so nipa need that kind of issue need the person is likely to conceive nti obi hu sabia dey na esa oye hu sabia ade ba kwa na toxic what do you call condition and a trigger conditions ni yesi bia wosusu say ye ton waduro bi osusu say yesi awodi aduro osusu say si wo to aduro we na normal you get it nti wo num aduro na mostly it cause a lot of problem for your pelvic you might not know or they wouldn't but you feel say aduro bia wo say oye den wo to na wo num a trigger conditions be nti what do we always cancel them and tell them they say I was a visit 21st clinic the wo fan fidie mu anansi etwa wo scan we will know the actual problem obu honum krana the last time say na me ka say a remedy keke na bia ye betumi a kire no wo hia duro ha ebi so wona awodie na no the very soft emre eba ne sana nipa no etwe awo no kwa kire but you keep on taking there are certain food that ebi a sugary food no ne enema bebre wo honum a enya mani padua no anase enye mane ne pelvic na anase ne ovary no but nipa ne nam se onimunti no obehu se obekoso adi saa ne ma no obekoso adi saa ne ma no tembia nti obi wo no ma ofa ya na se asenso aye de aba awodi animu nya de right anti mostly ko gynecologist anu aka se nipa ne fa afro no for bia first month no betumi detain no hospital no sa telebia obewo awodi na no nya den anase bi wo no ma there is inflammation problems there the band is na doctor no where on my own onye den onko ana osenso cancer we say any kwansa upeja niema mu odu buansi o bucket krana you shouldn't be taking it and whole lot nti ansa na wonya conceive ye na would delay woni there we will prescribe say bra about 21st clinic ye be ye hwehwemu ne yehu the type of infertility awoye dey wo ebetima aba say oba bi so nye bi kora ontime nwo kora normally oba bia ovulate bia to me wo ye nyi wa wode enko ade a obetumi awo na ovulation no yes what the second one obetumi awo wie owo wie a obahu se na no infertility no rather the second one we have is wa wie no na atiako are you getting the whole thing wa maybe wadi kan amana wo but was here twen so say bia I was say infertility ni wo ho until one I was say ma wa duro no na we dey na clear sa de ni free ho okay until bia no wo hydronephrosis a hidi baby right into the assurance and say reversible hospital 21st clinic oba bia ovulate bia and I want to say it emphatically say obetumi awo oba bia obu ni nsa wie no otukusia that period no kwa de that person you might know there is a problem there and the problem no kwa there when that problem is tackled and now that problem no is root out then the person will conceive right intention that chronic no any chronic a year I was you go out abonte to tonro all because of that normally
a man the no be you sending nano near come man they say bema will low sperm count and now bema will infertility or bano fertile all right or bano ovulate all right but the name say bema no what that problem you know sperm na na say aboa no to me dey em mokosia no obana conceive and such woman does not need for any treatment. They say you be conceiving. They say ebia or infertility. Most of the time, the problem is bit my man. Yes. And so now obanu momunam no no. That is the issue. And no benman so bit my effect. Effect is so be brave. When him say Adea Akye say a man be brain as a yana woman near bo musubo more and you the pressure to almost so you the pressure to almost so it be brain no bear man in a baby. So me all right, me to me having sex, all right, me nini share, me all right. It no mama be brave go on taking drugs it be kwana ko infertility. Ebi anon oba no ko ni problem but be man nkwamo na ye de e wo fem anasa be man no sperm so low sperm count anasa wo infertility and no to me affect oba no ma awo no delay do so oba bi wo no ma ne be man we gya ya okọ the next na penapa no oba be man oba na ye de no wanyin say it is a breed there was ye gya sa problem so na ye de bomb man no Subona ye the bomb man, especially Kumafona more around, you know. But we both partners, you know. I was one way day, Omoko. I was some 21st. Yes, Omoko. Na checks and ye checks in the day, Emma Womu. Ye analyzing in my woman who said no, nipa way anyway, you know, the problem. And I say, be away no problem. Then the problem, say the tear you bet to me a day. I find the say near the say rather than say bia nipa no ono nkwa ya wo ba na ti kona de bia ye kana ono wonwo it brings a lot of problems to them and they keep on taking drugs day in day out because there was a man from Idra they bia no man ne yire ne na basa na one day nam ka say no let your husband come because me wo problem bia e wo ho a untumi ngo but uti na bema no bae no sana na okase bema no ma wo nko hospital bema no so comedy me ye fit wo na hu hia go wo na go ti bae na ye is you know ne who say bia problem was from the man na bema no e ba ne sana ye ma be oba na e de esinchen kakra cancel bema no na afedi e pa I can boldly tell you, say now they've conceived almost second born. Right. They are ready to come to air. And normally, young first born more mano mostly say, and now banning a condition. And when that condition is tackled, then definitely there will be a solution. Infertility or baby or ovulate, and I want to tell the person, say, and it has swallowed. And the man no, they shouldn't be taking drugs. Only who near 21st clinic. Ye met me akase krowe nyina ye hone obi atwa scan. All the facilities they referred their clients they come trust scan because that is the final way you betumi a kire we say ebia pelvic there is problem here, there is no problem here, there is this, these are the drugs you should take, these are the drugs you should take. There will be a solution rather than say share drew with manum, share concussion with manum, and you won't your best yet to follow no more dear you will know. But then no now we will be a drew on nim on ninim dear beer. It is sometimes a true conditions ni be bree and no ya no na basa kojin row abonte and sana be no no go through. Unipa Diana na say upavi kinimo will say ma wudiana this is the position, this is the location, say the TNT me doctor say ebia me numa draw we ya emfa problem in your day and breme and tabana sa that drug is good for you to take. They know na ye nomre de e kose ye niam bebre and then frame de na ye di no e ma no be bebre free say bia so che no na also dia and no na ma wo ye oba na say no. These are some of the things that a tree was seminal quetry and najudidie too much of eating oil and spices and a whole lot of milky thing.
near no milk, I feel from the other day too much. And why I would no, and why your ovary now, and we no too truly, and the cause hydronephrosis, and my bones and betra will be scanned, baby, bones I would dear now, and can was a spams no barbe tomono, no sweet in a genetic spams no banana dilute too. A boo one of my the spams no cry feta, but it would have one night dilute too because in sure tie would dear him. No, be so dear mild fibroid. Ha, until say bia or fibroid no ye wo fibroid no ahodo. We tell you say bia this is the fibroid that and to me my own conceive until say bia ye be ye operation na ye no e be to me as in chanya mo wanya ho drama why they wa conceive. 80 month and 2 3 say what do you call it fibroid and Jimmy ye my boss na me to me go ebra wonye test bia. So right. I will urge everybody say it's better so babiano na wo die no say dey say. And normally contraceptions be brain so confess ade ma ba contraceptions no family planning no bebrebe na e man ye we pills na ye no especially the young ladies. And I don't know many cool food be near dim come man was in a sandy bed boy and by there are natural ways be brave honoma yet to me a use to the boy and man or my warana now when young warren a bamboo. It's normally Wale. Now, we are up a bamboo. I say, want to me the idea. Want to me the idea, especially Momo, share Juman getting and doctor. Sano, ya bear day, name so bad than say. There are natural ways I will be to me. I dance say, no mundo, and I say, Uber court now take a family planning. If you grano, normally 3 months is okay. Say 3 months in the wood, I say, I take care is better. Dan say be obu on mo dan wa kwa 5 years 6 years then I say for it doesn't it's not happening condition asempate ya ye breninti no boneto from my na chire mochi akwa na ye ye chire akwa de 21st clinic enye they say baby a ye yira unam new market one my children's park honuma opposite Presby Victory Presby Bank no kwa ene yewo ene wo mu ne di enhwehwe ni mu 21st clinic bebia yewo ho Sunwane Kumasi Accra Takrade ehimfa bebia 21st clinic ewo ho nti obetumi afre yen 0544 66 44 10 0544 66 44 10 enti ufre yen at any time any point in time your beje was so 21st clinic yeah juma from Monday to Saturday apart from Sunday in Kwan ye juma each day bebo wo dey say we be bantem kura 6 o'clock kura obeba na 21st clinic ya bie ya pono there's a free screening wo for infections wo dey obi anka se men kodi ebia wa kodi no wa fire dey yes ye behwe right bra but yes free screening no where say bia infections ben na gonorrhea syphilis chlamydia candidiasis a whole lot of what dey bra yes be free eti onyame enhira won so bebre abusiafo ene out ye Dr. Amos oko 21st clinic ho no ye adwuma traffic light na eco new market children's park in chen ho no ehwa na wo ne Presby Bank ne dia nhwehwe wo machi akwan na yensa wa yade ye de nupa edimu ena ebesa wa yade
ɛwɔ United Nations na ɛyɛ wɔn hyɛm de ɛtɔ so aduoson wɔtwe 78th general meeting ɛna wɔn kɔɔyɛ ɛhɔ na ɔmanpanin Akufo-Addo de bɛto dwa sɛ nkoato a aborɔfo bɛtɔɔ yɛ nananom ne yɛ papanom no ɛnyɛ ɔhaw ɛwɔ yɛ so na ɛno na ama aborɔfo no so anya wɔn ho no enti no ɛwɔ sɛ wɔn ma yɛ mpatadeɛ wɔkyerɛ mu sɛ aborɔfo yɛ wɔ hɔ sɛsie ɛnyɛ wɔn ne tɔ nkoa no deɛ nanso nkoa no a wɔn nananom bɛtɔɔ yɛ no ɛso mfasoɔ na ama wɔn ayɛ yi a ne wɔn die enti wɔn ma yɛ mfasoɔ no bi na yɛmfa mpata yɛ kra yɛmfa nka yɛ nananom a ahoɔden a ɔde kɔma amano ne aborɔfo no na yɛntumi ɛmfa ntwetwe yɛwerɛ saa asɛm ne yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ anɔpɛ ɛwɔ ho na yɛhwɛ emu adeɛ ɛwɔ ha yɛbisa sɛ President Akufo-Addo ne call no mpo ɔde ka ho sɛ abibiman African Union no wɔn de asodie ama Ghana sɛ Ghana ni saa nkɔmmɔ n'anim enti nyame yɛ adom a next month kora wɔn ba bɛyɛ nhyiamu ɛwɔ Ghana ha adwendwen saa adeɛ no ho na yɛhu kwan a yɛbɛtu anamɔ no afa yɛbisa sɛ anamontuo yi ɛyɛ legitimate anaasɛ ɛyɛ needless baabi a yaba abɛduri yɛntwa akyire yɛnya ama ne nka na Yera Eric Bawa atena ase deɛ mema na kyerɛ na yɛnhyɛ ase ni nkɔmmɔ Mr. Bawa, good morning. Good morning. Yo yɛda ase bebree sɛ nyame adom adɔpɛ wɔde waba bɛka yɛnsa ɛwɔ ha ɛnom yɛnhyɛ ase na yɛni nkɔmmɔ asɛm a ɛda dwa ɛnie yɛnim ebi sɛ o ne aduri deɛ asɛm wɔ yɛ sɛ yɛtwa akyire ebi sɛ ne ayɛ ebisa no so yɛbisa ne yie a yɛbɛtumi anya bibi afiri mu ti yɛbisa sɛ ɛyɛ legitimate anaa yɛ needless. Yɛdi nka no mɛfa akɔnya so na amada St. Teresa's Hospital management na ase bɛ 2-3 months ago wokɔ main gate hɔ ɛde kɔ ɔmo old PD ɔmo old apartment hɔ na kota na tutuma basic grant me mfa so na meka ho asɛm ɛde compare other Roman Catholic hospitals the way ɔmo asɛ develop wɔ a yɛde ne de ayɛ basaa kota kakraa bi ɔmo ntumi yɛ ɛne mamfa nkyɛ ɔmo koraa God so good ɛnora ɛm sɛ mekɔ hɔ kɔyɛ adeɛ bi mekɔɛ no na ɔmo adwi kota no ayɛ culvert na ne kyerɛ sɛ ɔmo di dwuma no ebi a nea mekaeɛ no ɛna afɛ ɛde saa yi no aba na mo nsi hɔ ɔmo make sure sɛ hospital no ɛyɛ te sɛ Holy Family ɔmo wuo nyinaa kota doctor for dan no ɔmo si dan papa ma ɔmo nam na ɛnya doctors abɛsa yare na radio station so mo so mɛ fa kwaɛ so na maka kyɛ mo sɛ ɔmo dwumadi a mo di no about 30% no social responsibility 90.7 mo bobo dawuro ama amanfo ahu ne ma bi a ɛha kuro na mo operate wo mu enye da bia na NDC MPP NDC beko NDC beba MPP beko MPP beko so kuro ne de very important so topic here o de atu anu pay ebe o mo ma say bro is a radio stations bebre wa unya be miru kura on be kasa topic we unya o na so ye topic bi a enye ne ene bi aso fa so ye wu achi no na ye friend reparation ye wu achi na sa ne man bi si e bi aye nimu akura no on be sate aye bibi ti meda Nana Akufo-Addo ase na ye on the first person a o kan sa same way Table Mbaki, South African president, also called Boss. Na so Ababe Piso. As they say, African Union, Adea Tuma. Na in Africa, na ye kwa kwasunu. West African attitude. Ye na abofro be fine ekoe no. Na omo mase omo be fa nko omoba for trading and evangelization say omoba Kenya mesem adidwa ebinu so be didwa ebinu be Kenya mesem omoba no mu say sama we gold nko
no mo to man di Gold Coast sikampoano omo na mu na so omo the ships na eba omo do Ivory Coast na omo hu se asono ewo aman mu ba na asono abebe no eso na yina ayet is abebe sa eso mbo sene gold no omo sa to hodi Ivory Coast eso abebe eman ye de na eba ye no na akwa bibi ti say gold ne de ewo ye mpoano na omutu omo sisa kwa na nanom a na de ma omo no mo de geshina so no se ship no bedu no de pu ship bedu a obo aben se wo ba bia wo bia wote bedu pu na kepko se hina bi se dem shaman az no was be so dem shaman ze was sardine na corn beef na yi no was oh omra dem ship we az na so this men no on commence and for it will go Cape Coast no Cape Coast na ye national capital Ghana na ye capital na Cape Coast na so go Cape Coast no and then na Cape Coast I Cape Coast na me kan na say Cape Coast zoo kurai dan pa bia no na omu yi capital na free hoba Accra it go Coast no omu di gold ko omu di gold no omu say factors of production so what person oye adwuma factory ade ehia oya asase ba ko yesika on the person na ba ko titru a ehia pa eye labor nipa ho de na ode ko ye adwuma wo ene ehia pa America for du ahwere ede ye asikire ahwere no se modern simususa mo hunu bi na nka ofiri Winneba Junction ekozi takrade efani afanyina ekowuro mu ano na sugar factory sugar plantation kwano hu nyina ahwede nko a yehwa ede afidi Commander Sugar Factory nti ye Ghana hano ne enkra sikire ne wo sugar factory Commander Sugar Factory politics na Winneba say ye sugar omboa the type of sugar cane na omudua no enye bi na abrofo no bedua ya kwame kronom dua ya omde sugar factory no sa wi de no I say pink so me educate or takrarenti almost every time me fast akwan I say pink sa no na untimi ni dua be wan kwatampo obeja wajja na pa ma okro bi no so wi awede too sugary na Czechoslovakia Russia part of Russia omo na ye very expert omo na be fire nwa na bi ene ko test ye hu se sa sugar cane no omo dua no Ghana ebe yi ena kwa mkoma mo omo dua bia ye de sugar factory na sugar factory no won na omo mo twa hwe ahwe be ze ofi a ko Kumasi na nipe twade o ze hia labor entina labor no na western region there is western central na adwuma de enyana asiche ahwede twane factory na wo nti ti abrofo no so omo na omo ye sugar cane pa ti omo be pe abibifo a omo kwa kutwa hwede omo start slave trade no wo Ghana o omo ko start no soro omo wura soro na omo ye evangelization soro se woni e de bible ko ye de dem e ko no omo start no omo nya na on they can slave trade na ya na ye blame abrofo no abibifo na ye blame ye ho nya abrofo ye den wo mu ye adwuma ya henfo abibifo henfo no ye blame omo bibi se ohini bi transe wo Gonja mam your friend in Deura Jakwa. One of the greatest no a slave trader. Udiga or Tom Quaton Mabrof. Wow, no could be new, and over chill doom, and no Tom Mabrini, Sequoia Mabrini. Otina mention, and it you know, a handful and a chichi doom, a toy for 4.
ɛma aborɔfo no ɛna ɔmo deɛ ɛkɔyɛ ɔmo nnwuma na ɛmɛ na so sɛ n'ano yɛ ani bɛyɛ 4 years Kenya for ɔmo kɔyɛ pre-independence ɔmo ti kuo bi ɛfɛ no mawu aborɔfo no ne ɔmo kɔyɛ no ɔmo kunkum nipa paa fa ebinom slave nti ɔmo akɔ pray for reparation te sɛ ɔmo nsa aka ɔmo deɛ ebi na Nana Akufo-Addo ɛka sisi ya no nti ɔmo sa te siem no na ɔmo ko ba ɔmo to ba manso Nkoranza manso yɛ wokɔ hɔ a wobɛhu slave resting place baabi a yɛde ɔmo fi mu ba ɔmo tena agye ɔmo ahome chains a yɛde akyire ne ɔmo ne nyinaa bobodua mu ɛda hɔ ɛnɛ ne yɛ o ɛda so wɔ hɔ aborɔfo ba tourism ɛbɛhwɛ ɛkɔhwɛ sɛne ɔte wokɔ Salaga slave market baabi a yɛdi nkoa no yɛtɔ ɔmo a yɛde wɔn ba bɛdi ɛbɛtɔn ma aborɔfo no ɛda ho wɔ bohu chains ne ayi nade a yɛde kye ne woduru hɔ a ɛsɛ wotumi su gɔwɔ apɛ sɛ nipa da sɛ nipa wode chain wei na ne ho ɔden wɔ no wate na wode ato no kɔn mu na bia wɔ ne nan na wɔma sunlight na yɛafei ne yɛbɔ ɔmo donkomi nkɔkorafoɔ deɛ yɛntɔ ɔmo mmerewafoɔ so yɛntɔ ɔmo kwalaa nketenkete yɛntɔ ɔmo ɔmo ho ɔden anka ɛsɛ ɔmo yɛ adwuma ɛboa ma no na ma no yɛyie no ɛna aborɔfo kɔ ɛtɔ mo wokɔ Asene ma nso a wobɛhunu the last bath nsuo a ɛda hɔ a yɛde ɔmo bɛsan akɔ mpoano akɔtena ship no mu a wodi nipa firi sire mu saa nam fam saa bɛtwa mu kuma na afei hɔ na ɔmo bɛdware nso kɔduro hɔ a yɛna in fact I will hope I said, oh, yes, Ansana, on Dumpuano. Now, Christian Borg Castle 90.7. Baby, Anna, a year castle, a year can, honor rollers in it, a band Tanabia, Kufo Crack or Tanahobi, a chain of Kufoko fighting, Esra India for, or Missy Jubilee House, my. Now, Kufoni excuse is a baby, as I say, Mamban is seat one, a slave trade dungeon, baby, an air tonqua. Na ni gwasema ye ne hwe around a hwe Benin okọ Benin na hu presidential palace okra obe mo ko Burkina Faso presidential palace 5 acre land so Togo ko hwe na yenko de slave babia na eton ko ano ho na eye babia ya na okọ officer okọ president ko officer it is wa president office mu ya vice president there obi jadi bi na president ko pa chewa President Kufo Kwacha India for BC Jubilee House am $30 million. Omufi wa hono ni na so wonpoano the ships no ba e wonpoano to mo cho na wako Cape Coast Castle da nka ne Nana Akufo-Addo kan no ne asema Nana Akufo-Addo di aba no ese abesiri o na say me ni bere wo ese kaye ya pa kaye ya jema Jema Hayai. Maybe a chain slave trade your tone. Now, Nayan number. Yet you can be a friend touring car. Cars are as a cargo cars at 10 windows and getting all. Now, my issue. So, me, Quamerico, me whom you. Now, near a cofango. Say, one you know, what PC. Now, mano, a com entino. Satam no na TB tuberculosis or nti slaves no wa wo yare TB a wo bo wa na moja fim ya yi wa ne ato ato na ze wo di TB wesa o mo aka na ma na community no no me ka je ma fo mpa info mo yo mo nim sa yi so right se me ka sa radios o no mo no na o start say ofi abrofo no nim se eye moja ino mo yi no to no twene wanwu no nanti asan ba ne krum nti yen Nkoranza force yesu ekobi ono Sirifo so kobi Burkina Faso fo kobi Liberia fo ena nkobi Liberia fo ni nta o man kobi ni se omo na omo sha omo na abrofo no ba omo ko Sierra Leone ene Senegal
Echo form to go Senegal. You're the last gate. It is oh yeah, what so I could keep Coast Castle. And then in Nina, baby, I didn't quite go here and Sana. You know, your friend baby last gate. And some more built pronona or more could rush. And then in Nina, Abocona, China, baby, chain woman, a war. Now a ban on one. And then in Nina, Odo for I say Trocan. As I would war, Nipa Honam, Sana, a was. And then in Nina. Now, Brofum, or pay for no slave masters, or more baby or Mujina, or Brasano, castle. No, my your friend money in Abijon. The wow, pale now was on one fellow. They are more frozen. Now, no, I could have. Own could slave. And you go Cape Goza, oh, half cast, oh, I say, Rollins no time. Or Mujina slave masters never, or Mawfa, or Mugo. Nana asima working ni brisem in fact time I say abesanum na wan kan say eneni ne na ye ono na omo kan reparation je say mo be use yen e de ne wo to Owoahene yes sir kaze wo pa America ko kasika wo be say wo visa ho the connection for be di usika ne ye Dominica na eko ye pa chewa ko because why develop the one na develop before ye fa nkwa ye na eko ye adwo omo plantation banana plantation sugar cane plantation tobacco plantation na before nkwa na ye adwuma bring the on ye adwuma and apart from that also omo de kwa slave masters no omo slave market upe bi enena akotena aye wakoa utimi kutobi ni bada seni uto ni paso yes na labera de na America inta omo asema kan akwa Canada se omo de Thomas slave and the American anywhere seen na American for swa slaves no aye Jones na the slave trade ye twem nti usum obi kura na usum ni bio omo so mo nyina be gu kuro no nti se wo firi ho ye de wa ba nti Ghana for ho Togo for ho Burkina Faso ye wo firi ho ye slave nti man fradom no mo de omo ba ye no na nipa so ti ho omo ne clan trab George do Samuel do Master Sergeant do omo trab no omo nana omo ho na we no so ba ye no na say na bi no ma ko school omo Cambro of need to omo ba ye no mo take you over na afi indigenous no ba omo a ye omo kuranga afi no omo abedare slaves within Africa na Master Sergeant do ye ku na onya support no say ye de man na mo the slaves abegu ama slaves omo na ye from mandingos chastela no omo ye mandingos omo free sankrofo na ye omo free American by no until omo no reparation no omo nkan ho okay because wo yanfo anko ye do free ho na buy on a person it is a kwabale sesi aye mpatade bi ba omo nkan ho omo mekwa omo kan ho kra me tro article like this because omo de reparation no ye Ghana ye gibi na se ye malaberia for bia na omo age double na nkrofo na tua double o Ghana for other na president of Liberia ye friend upon wia and ni dinu ye Ghana din oh my man can chiro upon I educated in Takrade I stayed in Takrade I worked in Takrade you were street view of market second double route to second D now for old Johnson route na chino ye crew compound Liberia for now omo the ship mo adwuma mo ya loading boys citizen kan no nti ohona na omo che quarters that's where Opomia was born never pan ye Ghana ni right na no mama na ye Liberia ni okay nti time Acheampong ka say Liberia for afa utimi ko okrum no omo nyina akodi ho na okobọ la George Opomia se say o president or the George Opomia na Ghana for ye mizo ho say apart from George Opomia na Liberia ni be na de Opomia you get what I mean reparation na kwame nana ko kan ye no basis no fi we no nyina
ewa o kan history na ewa na but say dan president as say why you bold akokan ndi Mr. Bawa some of these things no dey na yenya na sika fam ana dey na yebenya yenya niam bebre American for bit magazine ampa yedim omo apacho Japan omo de no second world war no ye fa omo ma as sex street omo man ye de won supply so ja for no say omo fa omo was o ko ani ni yire we ja no omo de ko no omo reparation amana bebre di omo de ko United Nations ema omo reparation ye de no ne be ba ne say omo America be tuma say ampa as a first omo ji tum say omo de ahwamo omo ya ji tum wi a na fe ni ye kan reparation say sa na mo de aye ayusu ye nkrofo de for mo man ama ne kra ye kase ye ko hokra na de man yesu ye moja ne brani de ma mo man no disaria ye de muka mo fanche America timi kan see ye de right reparations no bi no no okay number 2 ye de World Bank for ka so muntu amai reparation bi no ana say ye pese moye akwan ni bridges mai so te se na mu de no mai no monye bi mai eno reparation bi no ti omo yo niam bebira ye de ya Kenya for the say eno ye individual ankra de te bia bakofo ene na busia etimi ya $10 billion se na busia bi akowu wasade we mu ti ne na akoye no eye wa open ni abrofo frɛ no floodgate say ebia nsu atai epono ya chi na ko bue pono no say nsu no be bo awuram say nsu no be bo wa awuram ama Africa obi abema na ho me no so aka say yeso nkrofo ko bi nti obeche evidence nso microphone ko bi onso beche evidence tina akwa yeso ya tie union aye frɛ no United African Union America wo United States says state akan boom UK or United Kingdom omo akan boom China there ye kuro kase baako on population ye be 1.5 billion India eno so ye kuro kase baako on so population ye be 1.4 billion China Russia ye there ne there countries and a friend African Union ade anakwa me kuma pe no na nka yen friend United African States they say United States of America eno na ya akoba say I say obi a person ono adi no so woni manzo nti kwa me kuma de no manfa ne charge an say o person ono na ye the president of Africa but no person ye ina ye kan boom na ye federation wo mamu nemu ye woman ifeze kuo kese a woman na shase African Union ye first ye start Organization of African OAU na anye na ye san nansi ya ye san de ba African Union ti ne na akoka no me da asem Sabawa wakase yi yo Yera Eric Bawa na yetene kan say no abusiafo baabi a yedre Yera Jima Johnson so atena say dodo na frɛ no ask God alone ye mo no so akwa aba na fe ya sase ajo no so na dwen ansa na ya ma wo do de aba be kan ho na fe yetima kwa enum Yera ask God anopai good morning. Good morning, Owoahene. Yeda sebebre se watumi abeka ye ho na nkomo a ye die ne president Kufuor na kopeja nkomodi aba ne nkomodi nyina ne se abrofo ya wo ma ye nyina no abibifo moja eka ho bi nti ebraso so mo ma ye mpatade ne yeso ye mfa nkyekere ye kra ewre eno na mesaba wa ban ya bakosam no nyina san ya cheche niema se ye getoma ye betumi anya no bi niema ye betumi aye no bi a obeto so ana obobo so wadaroma ma mintie unso wadwen wo ho yo mechia atiefo bebre eminim se ahwefo so ka ho nia na aka akwakofa aba no mu oduru sene sene a ye ka no no ayene esan se nia na kan
se omode empatasika no maye wi a asembisa kase ewum se ombe yi afiri nkwasom no mu ana nkwasom a na ka ho aseme yede wo mu nyese ye afiri mu kare de no na eye ye chinipa no animu no so na akọ na de wa obetua ho sika na wa abahye nkwasom no mu afa bio ahuntasem a ewo mu pa ne se na me ya adesua bi na adesua me ye no me se abibiman ana Ghana man ye betimi akoso na aniama betimi atumpon a yenya president fo ana mampanyinifo a omatwa mu no tenase na ka se benka huntasem kire ya na benkire kwan befa so e betimi ayiye hu afiri sa huntasem no mu a betimi aboa magana akoso pa nti omo hoi mfaso omo so pa ni intra American sa ne se so obi bedi president a okodura brochi a mbra ye hyehyɛ ma no ne niam ye ma de ne nsa hyehyɛ ase kire se hwɛ na ho anye sei hwɛ na ho anye sei ye pese mo ye sei pese ye sei be wi a niam a bedi be sia no ama ebe ye nshaso de nsenso a eche se unya kware nye sa ne ma no ena na kan ene wonka na wonka ne ye na sa ne ma nyina no omo ma ye mpatasika na entwa preko se sa ne ma nyina be nyimfiri ho esan se sa amra no nimu a nka bibiman ye be koye nim pa ni entra me kan na me de esiso ne se obi ani wa o Ghana ha wonim niama ne hayen bi anim titru yenwumasua mu no sesesia ye jai frimrofo no nsem se be hyehye mra mayen na ya ye fa ye kwan a yenim na ewo ya dwene mu se sei ni ye fa so a yesua de a nka obohunu se ye be koyanim kese pa adentra ye wo niama bebre na ye hya ase se ye de niama no be di dwuma se oman a ye be koyanim kese pa ba sane ebe ya yemfa ya niama ni dwuma na da bia ombetime di yenso no ntino emra wo ho because nka school curriculum a omode amaye ne ye ya yesuan bi wo ho a university fo omo ye omu degree akese ne yesi omusua banye ye niama omo pese omode saa enwumasua no ye no eno ne omusua ho nwuma na omasesa ne nyina ba begu yenso na class 1 ni wosua ne university ni esua ewo abrochi enti me mom de amasam American se na abosa asem Yesu de a onfa nkoasom a eye emotional slave trade no ena psychological slave trade no onfa ne nyina nka ho na yenyini nyina mfiri ho na yan kasa mra horo a omahyehyɛ amayen metime fie ye wo yamamre ye wo yen yamamra yetim na odena mamra ne eba bediw so na wa kire o se obakura ye bone amammo no ebeduru bibi no oba ye bone a obakasa obobu na fa ne ko doctor na doctor ncheck no se na school fo de no ya hyehyɛ ama school se bi ye bone a school ni o ye bone a fa ne ko hospital na doctor ncheck na aba obetima bono yen abibiman yen so strong enough to use that laws no ye need to ye to me na yen hyehye no makwan se ese ye fasa amra no enti masem tie nyina nse says kasam a woka no eye de ba yen gi says mpatas de no nsare nkotena nkoasom no mo still na da foforo nso nchirima so aba bagibi ye de na ye ne preko na ni nyina ntuo ntwa na afi ye nwuru se wa pataye sese ye ni nkoaso mbiem ontimi mfa mra bi mra yen wo ye memwa so obetimi aka ho asam akere yen ne mmom ya na ye besi gina se oni anwo kan ene ya mamre ko ene ya mamre nkonti ye ntimi mfa nya adwuma na yenya ye fa hodie kura no na mesaba wa ye ka se ye di nkomo no duru ba bi a ese ye di duru a bi a na ebetimi apie mu aba ne se niema na ye benya na enkoye sika bi ne niema a wo kekan bi a ye ka bi no mu a ye de nkrom betimi aka se bia community monfa ye ka we nchayen ana ye de ka bi wo ha mun kotua mayen na ye ho han ye nti ye ba ne sa ye nam kwa besia bo na o mon hye mra maye munye we ne ma munye we no ni nyina be free ho nti nkomo a ye ba be di no se nkomo no ye di akosi tire
na sɛ yɛ pɛ bibia firim ususu sɛ deɛ na nka yɛ mpɛ mfirim yɛnyi sika yɛmfa nye mpuntudwuma ana yɛmfa nye deɛ ɔman biara no ade a ma man no kɔ so ɛyɛ ɔdoma nkoma bɔde a wowɔ wobɛtuma sakra mu de ayɛ nepa right ɛyɛ umfa raw materials enkoma obi metal raw materials ade a ɛfo pa yɛ raw material ɔtɔ a na ɔkɔ sakra mu a ɔde bɛyɛ ade a ne bo ɔdene nti me mom de me fam de a yɛnhwɛ ma ɔmfa sika kɛkɛ medada yɛ industries ne companies ahoro bebree wɔ hɔ a sesi a make say yɛn panyimfo Mr. Bawa kan nia sugar factory nia omo ye free tititititi oh Manchester company na ɛwɔ Ghana ba ye kyerɛ kwan ya fa so a free yansa nso still machines no gu Ghana ba pack ye gudan bi mu a ɛbɛyɛ oya saa nkwasom no nyinaa ɛsɛ twam etime ne anka me mesrɛ na mehwehwɛ ne sɛ companies ahoro a ɛsɛ ɛba ma yɛtumi de yɛ ɛsakra yɛ nneɛma mu no ɛyɛ ne edikan afei mmra ahoro a ba hyehyɛ a entumi ma yɛn kan yɛ ho because ɔtɔ da bi a obi kura yɛ nneɛma a ɛnyɛ company no sɛ yɛn hyehyɛ mmra yɛ yɛmfa yɛ mmra yɛn hyehyɛ yɛ mamrɛ anyɛ nneɛma a obie company kura nipa a ɛwɔ mu a yɛasɛ awie ɛbɛsɛ gu companies no nti yɛfa ahodie ɛso yɛ ade a ehia pa apart from companies a ɔmo de bɛma yɛ no na yɛtumi de ayɛ nneɛma right meda say Mr. Bawa ngwazo no wo mu mienu sɛ ya bɛtɔ asakoa ne sɛ wa wode wo akɔ sɛ mepa akoa Burkina Faso Wagadugu he ya ɔmo hene te sɛ ɔtesa asante ne pepepe sɛ wotwe sika kora wo nipa ɛwɔ kuro no mu na utimi titim di mirika na wura invoze wuru umpu ebiom obi antumi mecho ni mu waya akwa wo o suma akozizi obewu wa honkwa babi adiba de no kwa je akwa ni ba na de no kwa je akwa mu brain na mesre wo se beje IMF lo wona wan hyehyɛ wo niema yi ɛna wo niema gye agu ɛna mo so mpelo kofo tam ekoba se ye ka ye didi amono ne ye ntimi ntua ɛho ensi ho kura no ye ntimi ntua ɛna abrofo no kan se wo wa wo ka me ne ho no ye wade bi efe no HIPC highly indebted poor countries kofo se ye ka ho bi oso yo wo ka mo be ye mo de no e betwam ɛho nsi ho so e betwam ne mo sika nsi ho na ka se afibia mo de bre mo fanyi school dan ya ye bere mo fanyi bridges ye bere mo fanyi clinics ye bere mo fanyi ade bi a ebe boa mo wo mo man mu eti wo ya kufo tam HIPC project ya twere ho nsu a HIPC project eti sa brani bi anka se wo befo akwa bi mu wa na wo ni ye na wo de ho ko nkwazo mu America ni aka se bra America wo hia wo use wo awie wona wo ko visa wo ko ne ko American embassy ko we lie da ho ebi no bi na djuma wo ye won kan ne se osora no ba o ni pa bi a okọ no okọ jisika ko to aduani ti wo ko gina la no so ama no o wie so na brebe na obedu na adu no so no kwa o sika woji wo do akọ nkwa azuma wo se brain onya wa right wa fere Mr. Bawa me da se bebre yewura as God tell sima kakra bi na wo bi ka ho afa ka ho na afi yenkofa afrefo no yo masem tie wa nyina ne se nana ado asama waka no president his excellency ne waka no eye pa ba ye wo niema pii ya se ye isan se oman no nsakraye a mekire adwene mu nsakraye no so ya ade a ehia pa meka se ne na Mr. Bawa eka no ye wade bi wo ha se o cycle obi through some extent ena oye emotionally weaker ne cred ne pa meka se emotionally weaker na tinkamu no wa ye mre wa na tinkamu won timi nsi ni ginaye ntinia oye no ono a den ya ode ne ho beba right hwe se ye nua no ma omko abrochi okwa okosua mrofo no a onkosua se ode beboa ye okwa ko pesika bi kura timi koduro oko pesika koduro na hoye ne da o se ma aka me maga na biem
na che say ye no ankasa no emotionally no ye wo how nti saa how no nyina na address issue no ommo na ye nhwe kwan ya betimatu saa ne manase me da se bebre abusiafo mi wura no makasa ye wura jima dodan friend ask God na ye wura Eric Bawa ene wo mo edi enkomo a betimi abo ama bibia aye kama ewo ha enom na abusiafo baby a yedri no ye ma kwan ma de wadwe nkyira ba dwumadie so 0598 994 994 0598 994 994 na waba abekire wadwen President Kufuor say abrofo enko a ye beto wo mo ede call ye no braso say wo mo na akosiesie amanone enti no yemfa bibia no enko so kama na omomre ye mpatade Mr. Bawa kan brofo say friend reparation enti no aman binum aye bia nyamfaso enti no e wo say ye nso ye ka na say yo mampani kan asem no aman bebre nso age atom say ampa edika na ye nyina de ho begemu bi enti nyame ya adoma next month omba be ye nhyiamu ewo Ghana ha na ya dwen sa de no wonso wadwen ye saying good morning. Yes, sir. Udin ni baby akasafi. Right. My inte wa no pay. Asama na na ka no de mene nyaage. Asisa ba ka se asama de ko di abofo se mama ya mpata. In fact, the management manage economy ni ya store na Oma kosama reviews. You know, don't in fact. Nene enyaadwen kwan bi so. Moni nyame nyadwuma. Ye da ase bebre wo so ni nyame entona na no pay 0598 994 994 na waba enkomo a yedie so. Say na won so wadwen si ye wo Mr. Bawa say ama yemfa nto ho say aman bia ye bia nyamfaso na ye de se yetimi kana ye kan yi a ye betimi anya nema bebre na afiri mu ebi betimi aye ebi sika ebi betumi aye mpuntudwuma ebi betumi aye ye kakura omode kyeyen ene ne ekeka ho onso wadwen kire wo sen 0598994994 0598994994 na wawuram. Good morning. Hello. Good morning. Good morning. Udeni baby okasafi. Another chance 0.4. I'm say wa me ntie we. Ele na me that never chance so I think can say I don't know that the other jano ya jitu na me question say say company say sika na je pade bi o mode ban tan for no fan sense no mo prejudice maximum for all my move so be o say a man pay ya anya so so then fan for na ka say class na you ko the first pay the boom man you ko ku campaign te kwa de ban you ko the first way do this kana Amani nyapa to be increase so and you should learn how to catch a fish ourselves. You just have to be able to catch a fish in my that stage. Yen say that se bebre wo so friend na waba so AB 0598994994. Good morning. Hello. Good morning. Udeni baby akasafi. Right, my into one no pay. Hello. Hello, yetio, my into one pay. Let me person come my being found the same. You say a quabuchi, aqua yejuma. I said raw materials now on the free hano. Over the refound machines, I see a bruchi. And this says a beya, Kaya Hobet, Toy, Nayan San, Twemlika, a quabuchi, Bibrino. Go home from your machines now, over the other found products. If it is a gold, manganese, iron, or Pamaya. Na yenye na nipa no publika kwa brochi conference so no enka ya yenya yadwumanye ansana ayi ne o maka sikatem yes ayi disika no yebesa kwa yenkwaso o mukromo ye da ase bebre yemfo obi foforo nso ena no pa. Good morning. Good morning. Udeni baby okasafi. Makasafi kwanza ye da ase opani mayenti o yo na after now support 100%. Sompa
slave trade ne nneɛma ɛka ho nneɛma yɛwia ɛde akɔyɛ ɔman yi a na ɛgyika ɛde sɛ na ɛka ɛne ne yɛ agye na deɛ ɛdɔ so mmienu a na wɔka sɛ yɛkɔ ɔma fɛ nkoa ɛndeɛ me na mɔnyɛ agye ɔmo kanka sɛ bɛrɛ nti waa kɔtuatua wo sika na wokɔ a ɛfrɛ hɔ na ɔmo de yɛ adwuma ɛdeɛ ɛno deɛ yɛne yɛde yɛ ho ɛkɔ so okay but deɛ tu afa de akɔyɛ ɔman yi bɛ sɛ ɔmo ɛrefund sɛ sika no anam sɛ ɔmpata yɛ yɛda ase wɔn nso wobɛtumi aba so bi 0598994994 na wawura mu a yɛbɛfa wadwenkyerɛ ɛde awie dwumadie ne anɔpɛ yi ade akyea bi na yɛ dwoada na wɔtwe no adwuma yɛ da edi kan ɛna yɛwɔ mu yi baabi a wo biara no aha yɛ Sompa 90.7 DJ Systematic Adaro Mantino YouTube for no nso wobɛtumi ahwɛ YouTube no Sompa TV ɛwɔ hɔ ɛno Facebook no Sompa 90.7 FM na ɛno nso wagya wadwenkyerɛ hɔ okay ma yɛ na ase na yɛmfa nsi nɔnkoro no apae mu a ɛno no yɛwura as God ma mintie wasɛm a ɛtwa toɔ koraa na yɛmpɔn masɛm a ɛtwa toɔ koraa no sɛ ɔman yɛhia sɛ yɛbɛsua yɛbɛnya nimdeɛ a yɛbɛtumi de adwene man no ho bibi yɛsua bibi a ɛbɛtumi atɔ yɛtimi na yɛtumi adwene man ho ɛsiane sɛ mmorɔfo no ɔmo bɛɛ no yɛne yɛtɔn ɔmo ma ɔmo yɛne yɛtɔn nipa no nyɛ ɔmo a ne bɛfɔ so yɛn sɛ yɛakyem abibifoɔ no ne tɔn enti saa adeɛ wei ne yɛdi kan sɛ wote sɛ obi sɛ osisi me sɛ bi esisi wo a na ne nyɛ den sene wo a na ɔnyansa asene enti nia aka yɛn ne sɛ yɛn so ɛsɛ sɛ yɛsua mmorɔfo no ɔmo system no mu nyansa because nia yɛ kan a yɛaka to ɔmo timi ɔmo bɛfa ɔmo ho adwene foforɔ nti ɛsɛ sɛ yɛtimi kɔ ɔmo nim hunu sɛ asɛm a yɛ kan ɔmo ba bɛma yɛ biribi deɛ ɔmo bɛma yɛ mpatasika deɛ nanso ɔmo de ma yɛ adwen bɛn no ɔmo srafa ɛsɛ sɛ yɛhunu na yɛtimi yɛni da hɔ na yɛkɔ yɛnim meda ase yɛwura ask God Mr. Bawa ma mintie o baabi anana kɔkasa yɛ no ɛnyɛ aborɔfo kuo ayene United Nations right yɛkɔ First World War no ɛne yɛte League of Nations yɛasɛma nyina before I count sorry anyɛ ye ɛna Second World War baɛ ɛne yɛte United Nations where making ɛda nana kasa no African countries heads of state nyinaa te obi Asian countries wɔ obi China for wɔ amane nyinaa the whole world yɛtiriɛ yɛnya yɛde hyɛ baako a ɔbɛyɛ Secretary General of United Nations Kofi Annan ne wɔnyɛ ne baabi kɔ no enti nana nka sɛ Ghana o ɛnyɛ Ghana asɛm na ɔkɔka no o ɔka bibima yɛ problem ya na abibima nkora nyɛ yɛ nko ɔka other countries like Mexico na pɛsɛ ɔmo sɛ ɔmo yɛ de ɔmo kɔ obi like other countries in South America ɔmo sɛ yɛbɛfa nko ano kɔ obi na ɔno no ɔyɛ bibini no ɔka for on behalf of African Union and inter African Union for nyinaa sɛ ne nana aka no yɛ nyinaa yɛba bɛhyɛ mu wɔ Accra nyɛ adwendwen na nyɛ sɛ yɛba sɛ Ghana nko abɛnya representation nyɛ Ghana all right ɛna mehyɛ daa me yi Liberia firi me sɛ Liberia de ɛmɔ omi a mente ase wɔn yɛ mfɔma nko bi yɛde wɔn bɛgu mu hɔ ori paris ne sɛ meda ase abusafo hanom na yɛde ɛna dwumadie ebesi yɛwura Eric Bauer chief super na ate ne nka no sanso na yɛwura ɛyɛ Jima Johnson dodo afɛ no ask God alone wɔn mmienu ɛna nɔpɛ yɛ no ndi dwuma ɛnɛ da yi yɛ ansa na yɛbɛsɔre yɛ no ma yɛnkɔ Facebook no so kakra BB Kaswa ɛna ɔwɔ say BB from Kaswa Opei Kuma aka honorable Owoahene ana Hawani okay yɛda ase bebre wode ba o say Ghanaians can never trust NDC Chiakai go and take NDC 2008 and 2016 manifesto promises all over they think we have short memories BB Kaswa ne de ode ba ye nie sanso ɛna anope yaw piano GH ne de ne was watching live from Nkoranza at Clinton okay yada CP ya piano no de bi by bi o say eben maestro flow for me big ups at Clinton in Nkoranza Polyclinic ne de ne
or the buyer. Crespo Fufu say the demise of former MP for Bantama constituency, Honorable Daniel Ochem Abuaje, is a big blow to the elephant family, but I strongly believe that MPP will win the 2024 general election to honor him. Adoy Emmanuel, Nedi Odeba, and say great work, bro. Yeda say bebre Ima, also Odia Odeba. Facebook, no, Adea DJ Systematic and Odia course, so nano pay, Kuabachwas and Pay, Itana Yachi. Yewura apam na nabaki fa brother Philip omu nyina de nim de ebata adumade eho na ansa na ebe sore no ma yentu mirika na yenka wo se Nkoranza nyame beye motoken enterprise for ekaka wo se eba de moto mono motoken no emunu dwan ehye adaka mu ene eho ne ma moto ho ne ma spare parts nko ade a won benya bi ama ewo ho eno ye ne ma ye papa na unsaka bi a ebeboa o ye won ne ma te se eye horsepower 150 ZH no, yawo 200 ZH no, and yawo 250 ZH. Yawo gearbox 200 no be crankshaft ewo ho, engine blocks ahodo oba obenyani nyina bintu moto na asaya copper spare parts fa kura no. Motoken no yawo MK 200 ZH SDT de no be ewo ho. Ni ane koba ye mienu double back tie no, eno nso yawo be eno no sign wo helping gear. Ento de nam na udru ba bi a wo ya car ebetumi aboa o. MK250 ZH water cooler engine no eno so bi ho ye wo foldable inner passenger seat no eno so ni nyina bi e wo driver's mate protection wo ni nyina ye motoken ahodo a ye ton Nkoranza nyame be ye motoken enterprise nko na akwa ubenya sa ne ma bi ato na Nkoranza motoken nyame be ye motoken enterprise no e wo Nkoranza old magazine mu anase mpacho Nkoranza magazine mu okwa ebetima aboa Zion Abrosan no mu ena womo ewo Nkoranza magazine Zion Abrosan no mu ena womo wo ubetima frɛ 0546 40 56 66 0546 40 54 66 0531 90 29 46 wadaroma fa ho ehwemu bi na one womo entu anamon a ebetume aboa ama bibia aye enkoso sompa chade no so yade a ejinamu dendenden bronya we yebedidi ama kunafo nso adidi bi ente o achade bi obetum de ache okunani bi se ya atade mpaboa aduane a yedie mehro aduane a ense ho asem na ye kan esan se kwan no kakra wo yanim to de aduane esai ba ebesai o aduane a ense anwa emo anom ne ni nyina ne wo ntwense mu de ba ye beje sa wo de ye sika nso a eno nso no yebetume age na yede aboa oba Sompa FM ha ubetun de aba yebetwere wudin receipt bibia kan ho kama eda no so na yede man so a ebeba TV ni radio so bia behunu be afei ne korakora mu no oyokunafo a bronya we yepesa won so didi bi bra na betwere wudin ewo Sompa FM adwamu hai betwere wudin na eda no so a yehunu se akunafo dodo sei yema wo mu enuane yema wo mu brunya ade yema wo mu ntoma ne ntade ede akofie nti wadaroma yesre wa fa ho ehyemu bi na ebetume aboa wo abusuafo mechanics ade a na anopai hana yede osom no esie yada menuanum nyina ase na yada ya frefo yetiefo mo amuhia ye Facebook ni YouTube no nso yada mu nyina ase na YouTube no eye Sompa TV abrebia no ya na waka ye ho ewo ho enom ofremi Owoahene Acheampong anopai yada mu nyina ase ewo ha enom na ne korakora mu a ye koi no na yegusu aye ka wo sai abrebia fa ho bata Sompa na ebetume aboa ama bibia no etume akoso eno ebetume aboa ama bibia aye enkoso na ye ka wo say ye sorry no anopa wi adwumade mid morning affairs ba brother Philip 90.7 FM na wa ye adwumade no kama de ama ewo ha nti no enya fidie no mfiri ha sorry na wankasa obedi adanse se adwumade a nepa ewom ewa bibia enye kama mekanis ade a na nkrade